Mose ngoma etosu mienu ana Exodus tibako. Na yenom ne Israel ma wone Yakob ba Misrim no din. Wɔn mu biara ne ne fiefo na ɛbae. Ruben, Simeon, Lewi ne Juda, Isaka, Sebulon ne Benjamin, Dan ne Naphtali, Gad ne Aser. Na Akra wofri Yakob asene mu nyinaa ye Akra aduoson. Na Yosef wɔ Misrim dada. Na Yosef ne ne nuanom nyinaa ne wɔn bresofo no nyinaa wuyi. Na Israel ma no wowoe. Na wɔdɔre bebree. Na wɔn ase kyene. Na wɔn ho yɛ den papaapa. Na wɔyɛ asase ne so ma. Na ɔhene foforo bi sɔre Misrim a na onim Yosef. Na ɔka kyerɛ ne man sɛ, hwɛ, Israelfo no dɔɔso, na wɔn ho yɛ den sene yɛn. Mommra ma yɛne wɔn ni ne nyansa mu, na wɔanɔɔso. Na sɛ ɛsɛ bi ba, wɔankɔka yɛn atamfo ho ne yɛn amɛko, na wɔansɔre asase so ankɔ. Na wosisii wɔn so adwumayɔfoɔ so mpanimfoɔ, sɛ wɔmfa nesoade a emu yɛ duru nhyɛ wɔn so. Na wɔkyekyere adekora nkuro Python ne Ramses ma Faro. Nanso dodoɔ a wɔhyɛɛ wɔn soɔ no, dodoɔ ara na wɔdɔreeɛ, na wɔtrɛeɛ. Na Misrifoɔ suro Israelfoɔ no, na wɔde nyadie yɛ a yɛdi Israelfoɔ. Na wɔmaa wɔn asetena fono wɔn wɔdɔteɛ ne ntayaa ho adwuma a ɛyɛ den ne afuom adwumayɔ ahodoɔ nyinaa, ne nnwuma ahodoɔ nyinaa mu nyadie yɛ a wɔde dii wɔn mu. Na Misrim hene ka kyerɛ Hebrifoɔ awogyefoɔ a wɔn mu baako din de Sifra, na ɔbaako din de Pua no sɛ, sɛ mokɔgye Hebrifoɔ maa wɔ, na mohunu adwa no so sɛ ɔyɛ ɔbarima a monku no, na sɛ ɔyɛ ɔbaa de a momma no ntena ase. Na awogyefoɔ no suro Onyankopɔn. Enti wɔanyɔ sɛdeɛ Misrim hene ka kyerɛɛ wɔn no, na mmom wɔgyee mmarima no nkwa. Na Misrim hene frɛɛ awogyefoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na moyɛ saa, na momma mmarima no tena aseɛ? Na awogyefoɔ no ka kyerɛɛ Faro sɛ, Hebrifoɔ ma nte sɛ Misrimfoɔ ma, ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔyɛ pirimpirim. Awogyefoɔ no nya nnuru wɔn nkyɛn no, na wawo dada. Enti Onyankopɔn ne awogyefoɔ no dii no yie. Na nkurɔfoɔ no dɔɔso ara, na wɔyɛ din yie. Na esiane sɛ awogyefoɔ no suro Onyankopɔn nti, ɔmaa wɔn afie mu yie. Ɛna Faro hyɛɛ ne man nyinaa sɛ, ɔbabanin biara a ɔbɛwo no no, monkɔto no ntwene subɔnten no mu, na mmammaa nyinaa deɛ, momma wɔntena hɔ. Exodus timienu. Na ɔbarima bi a ofiri Lewi fie kɔwaree Lewi babaa bi. Na ɔbaa no nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbarima. Na ohunu sɛ ne ho yɛ fɛ no, ɔde ne sie abosome 3. Na ɔntimi nkura ne bio no, ɔfaa mɛwa adaka bi de ama ne ɛhyɛ sraa ho. Na ɔde abɔfra no too mu. Na ɔde kɔtoo wura mu wɔ asuo no ano. Na ne nua baako gyina akyirikyiri sɛ ɔrehwɛ deɛ ɛbɛyɛ no. Na Faro babaa sane baa asuo no ano adwareɛ. Na ne mmaawa repase asuo no nsunoa. Na ohunu adaka no wɔ wura no mu no, ɔsomaa n'abaawa sɛ ɔnkɔfa mmra. Na obue soɔ no, ohunu akokoa no. Na hwɛ, na ɛyɛ abarima a ɔresu. Na ɔyɛ ne mmɔbɔ, na ɔse, Hebrifoɔ mma no bi nie. Ɛna ne nuabaa no ka kyerɛɛ Faro babaa no sɛ, menkɔ frɛ Hebrifoɔ mmaa no mu nufumafoɔ bi memmerɛ wo, na wɔmɛma akokoa no nufoɔ ma wo anaa? Na Faro babaa no ka kyerɛɛ ne sɛ, kɔ. Na ababaa no kɔkɔfrɛɛ abɔfra no na bae. Na Faro babaa no ka kyerɛɛ ne sɛ, fa abɔfra yi kɔkɔma no nufoɔ ma me, na metua wo ka. Na ɔbaa no fa abɔfra no kɔmaa ne nufoɔ. Na abɔfra no nyinii, na ɔde ne kɔmaa Faro babaa no, na ɔdanee ne ba. Na ɔtoo ne din Mose, ɛfiri sɛ ɔse, nsuo mu na meyii no firiiɛ. Na Mose nyiniiɛ no, da bi ofiri adi kɔɔ ne nuanom nkyɛn sɛ ɔrekɔhwɛ wɔn adwumayɔ no. Na ohunu sɛ Misrini bi reboro ne nuanom bi a ɔyɛ Hebrini. Na ɔhwɛɛ ha ne ha, na ohunu sɛ obiara ni hɔ no, ɔbɔ Misrini no kum no. Na ɔde ne sie anwea mu. Na adeɛ kyeeɛ no, ofiri adi,
Na hwɛ, na Hebrifoɔ baanu reko, na ɔka kyerɛɛ deɛ odifo no sɛ, adɛn na wɔboro wo yɔnko? Na ɔse, hwan na ɔde wo sii yɛn so otitire ne osɛnnifoɔ? Wopɛ sɛ wokum me sɛdeɛ wokum Misrini no anaa? Na Mose suroe na ɔse, ampa ara asɛm no pue. Na Farao tee asɛm yi no, anka ɔrehwehwɛ Mose aku no. Nanso Mose dwane firi Farao anim kɔtenaa Midian asase so. Na ɔtenaa asubura bi so. Nso na Midian sɔfo wɔ mama baason. Na ɔba bɛtoo nsuo de hyehyɛɛ adaaseɛ no amaama sɛ wɔrema wɔn agya nnwan anom. Na nnwanhwɛfoɔ bi ba bɛpamoo wɔn. Na Mose sɔre boaa wɔn, na ɔmaa wɔn nnwan no nomee. Na wɔbaa wɔn agya Reuel nkyɛn no, ɔkaa sɛ, ɛyɛ dɛn na deɛ maba ntam sɛ yi? Na wɔse, Misrini bi na oyii yɛn firi nnwanhwɛfoɔ no nsam, na wɔtoo nsuo mpo maa yɛn, na wɔmaa nnwan no nomee. Na ɔka kyerɛɛ ne mamaa no sɛ, na ɔwɔ he? Adɛn nti na mugyaa ɔbarima no hɔ? Monkɔfrɛ no na ɔmmɛdidi. Na Mose penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena, na ɔde ne babaa Sipora maa Mose. Na ɔwoo ɔbabani. Na Mose tu ne din Gersom, aseɛ ne baabi hɔhoɔ, ɛfiri sɛ ɔse, mayɛ hɔhoɔ wɔ ananafoɔ asase so. Na nna dodoɔ yi mu no, ɛbaa sɛ Misrihene wui. Na ɛsom no nti, Israelfoɔ no sii apini. Na wosu frɛe, na wɔn som no mu sufrɛ no koduruu Onyankopɔn anim. Na Onyankopɔn tee wɔn apinisie no. Na Onyankopɔn kaee n'apam a ɔne Abraham ne Isak ne Yakob pamoeɛ no. Na Onyankopɔn hwɛɛ Israelfoɔ no, na Onyankopɔn hunui. Exodus ti mmiɛnsa. Na Mose rehwɛ n'ase Yetro Midian sɔfoɔ no nwan, na ɔkaa wɔn de wɔn kɔɔ ɛsrɛ no akyiri no hwaa. Na oduruu Onyankopɔn bepɔ Horeb ho. Na Awurade bɔfoɔ bɛyii ne ho adi kyerɛɛ no wɔ nkyɛkyerɛ bi mfimfini gyaframa mu. Na ɔhwɛe na hwɛ, na nkyɛkyerɛ no redɛre, nanso na nkyɛkyerɛ no nhye. Na Mose se, yei deɛ mɛmma no makɔhwɛ ahwɛdeɛ kɛseɛ yi, adekodeɛ a enti nkyɛkyerɛ no nhyeɛ. Na Awurade hunu sɛ wama ne rehwɛ no, Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no mu frɛɛ sɛ, Mose, Mose. Na ɔse, minie. Ɛna ɔse, ntwempini ha, yi wo nan mpaboa, na deɛ wogyina hɔ yɛ asase kronkron. Na ɔkaa sɛ, mene w'agya Nyankopɔn no, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn no. Ɛna Mose kataa n'ani, ɛfiri sɛ na osuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn. Na Awurade se, ampa ara, mahunu me man a ɛwɔ Misraim no amanehunu, na wɔn soa wɔn so ahwɛfoɔ enti wosu frɛ no, mate. Na mahunu wɔn amanehunu. Na mesane sɛ merebeyi wɔn Misrifoɔ nsam, na matu wɔn afiri asase no so akɔ asase pa a ɛtrɛ so, asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ. Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ tenabea hɔ. Na afei hwɛ, Israelfoɔ nso frɛ no adu m'anim, na mahunu ɔhaw a Misrifoɔ de haw wɔn no nso. Na afei bra, na mensoma wo Farao nkyɛn, na kɔyi me man Israelfoɔ no firi Misri. Na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, hwan ne me a merekɔ Farao nkyɛn makɔyi Israelfoɔ afiri Misraim? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, medi w'akyi, na yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ sɛ me na mesoma wo. Wonya yi ɔman no firi Misraim ba a, mobɛsom Onyankopɔn wɔ bepɔ yi so. Na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, na sɛ meduru Israelfoɔ nkyɛn, na meka kyerɛ wɔn sɛ, mo agyanom Nyankopɔn asoma me mo nkyɛn, na wɔka kyerɛ me sɛ, ne din de sɛn a, sɛn na mense wɔn? Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose sɛ, miara ne miara. Na ɔse, sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, miara na asoma me mo nkyɛn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose bio sɛ, sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn na wasoma me mo nkyɛn. Yei ne me din de kosi daa, na yei na ɔmfa nkae me awɔ ntoatoaso nyinaa mu. Kɔ, na kɔboaboa Israel mpanimfoɔ ano, na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham, Isak
ne Yakob Nyankopɔn no ayi ne ho akyerɛ me se hwɛ na mabɛhwɛ mo ne deɛ ɔreyɛ mo wɔ Misraim no na me se meyi mo afiri Misraim amanehunu no mu akɔ Canaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase so asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ no na obetie wo ne na wo ne Israel mpanimfoɔ nkɔ Misraim hene nkyɛn nkaka nkyerɛ no sɛ Awurade Hebrifoɔ Nyankopɔn abɛhyia yɛn enti ɛsrɛw ma yɛnkɔ ɛsrɛ so nansa kwan nkɔbɔ Awurade yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ na me deɛ minim sɛ wɔde nsa a ɛyɛ den hyɛ Misraim hene mpo a ɔremma mo kwan nkɔ enti mɛtene me nsa de ma wanwadeɛ a mɛyɛ wɔ hɔ no nyinaa mabɔ Misraim na ɛno akyiri na ɔbɛma mo akorɔ na mɛma ɔman yi anim abɛnyam wɔ Misraimfoɔ anim na ɛbɛba sɛ mobɛkorɔ no morenkɔ no nsapan na mmaa mi sɛ bisa wɔn afipamfoɔ ne wɔn afitenafoɔ nkyɛn dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ ne ntoma na momfa nhyehyɛ mo mmabarima ne mo mmamaa na Misrifoɔ no ma no nyɛ mo asadeɛ. Exodus 9. Na Mose buaa sɛ nanso hwɛ wɔrenyimi nni na wɔrentie me nne na ɔbɛka sɛ Awurade nyi ne ho nkyerɛ wo na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ ɛgye na ɛwɔ wo nsɛm yi na ɔse poma na ɔse totwene fam na ɔtotwenee fam na ɛdanee ɔwɔ na Mose dwane firi ne ho na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ tene wo nsa so ne dua mu na ɔtene ne nsa kyeree no na ɛdanee poma wɔ ne nsam deɛ ɛbɛyɛ na wagye adi sɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn no ɛyi ne ho akyerɛ wo ne no na Awurade ka kyerɛɛ ne bio sɛ fa wo nsa hyɛ wo kukum na ɔde ne nsa hyɛ ne kukum na oyii na hwɛ na ɛho agu kwata fitaa sɛ sutrema na ɔse fa wo nsa sane hyɛ wo kukum na ɔsane de ne nsa hyɛ ne kukum na oyi firi ne kukum na hwɛ adane sɛ ne honam ara na sɛ wɔanye wo ani na wɔantie ka ne nsɛnkyerɛnneɛ no ne a ɔbɛgye nsɛnkyerɛnneɛ ɛtɔ so mmienu no ne adi na sɛ wɔanye nsɛnkyerɛnneɛ mmienu yi anni na wɔantie wo ne a ɛne ɛkɔsa asubɔnten no mu nsuo kɔhwie gu asase pɛsɛɛ so na nsuo a wosaa no asuo no mu no bɛdane mogya wɔ asase pɛsɛɛ no so na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ wokyɛw ni Awurade me deɛ ɛde bɛsi nnɛ ana ɛfiri bra wo ne wakoa kasa yɛ ma no nte me kasa yɛ nyaa na metɛkyerɛ ma yɛduru na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ hwan na wɔyɔɔ wo nipa ano anaasɛ hwan na wɔyɔɔ emum anaa osutifoɔ anaa ɔdehunufoɔ anaa onifirani ɛnyɛ me Awurade yi na afei kɔ na mmeara medi w'ano akyi na makyerɛ wo deɛ ka na ɔse wokyɛw ni Awurade fa deɛ wopɛ sɛ wosoma no nsa so soma ɛna Awurade bufuw Mose na ɔse menim sɛ wo nua Aaron Lewini no nim kasa na hwɛ wɔafrɛ de rebehyia wo na sɛ wohu wo a n'akoma bɛtɔ ne yam na kasakyerɛ no na fa nsɛm no hyɛ n'anum na me deɛ medi w'ano ne n'ano akyi na makyerɛ mo deɛ monyɔ na ɔnkasa w'ano nkyerɛ ɔman no na ɔbɛdane w'ano na wadane no Onyankopɔn na poma yi a wode bɛyɛ nsɛnkyerɛnne no fa kura wo nsɛm na Mose kɔe na ɔsane kɔɔ n'ase Yetro nkyɛn na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ ma mensane menkɔ me nuanom a wɔwɔ Misraim no nkyɛn menkɔhwɛ sɛ ɔda so tete ase anaa na Yetro ka kyerɛɛ Mose sɛ fa asomdwie kɔ na Awurade ka kyerɛɛ Mose wɔ Midian sɛ sane kɔ Misraim ɛfiri sɛ nnipa a na ɔrehwehwɛ wo aku wo no nyinaa awuwu na Mose faa ne yere ne ne mma de wɔn tenatenaa mfunumu so na ɔsane baa Misraim asase so na Mose faa Nyankopɔn poma no kurae na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ sɛ wosane kɔ Misraim a hwɛ na yɛ anwanwadeɛ a mede mahyɛ wo nsa no nyinaa Farao anim na me deɛ mɛpirim n'akoma na ɔremma ɔman no nkɔ na ka kyerɛ Farao sɛ sɛdeɛ Awurade sie nie mabakan ne Israel na mese wo sɛ ma me ba nkɔnkɔsom me na sɛ woampene ama no ankɔ a hwɛ me deɛ mɛkum w'abakan na Awurade bɛtoaa no ɔkwan so asoɛyɛ pɛɛ sɛ oku no
ɛna Sipora fa twerɛboɔ de twaa ne ba no twetia na ɔto twene ne nase kaa sɛ, woyɛ mogya ayeforo kunu ma me. ɛna ogyaa no. ɛno na twetietwa no nti ɔkaa sɛ, mogya ayeforo kunu ne wo. na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, kɔ ɛserɛ so kɔhyia Mose. na ɔkɔkɔtoo no wɔ Nyankopɔn bepɔ no ho na ɔfii n'ano. Na Mose kaa Awurade nsɛm a ɔde asoma no no nyinaa ne nsɛnkyerɛnne a ɔde ahyɛ ne nsa no nyinaa kyerɛɛ Aaron. Na Mose ne Aaron kɔkɔboaboa Israelfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa ano. Na Aaron kaa nsɛm a Awurade ka kyerɛɛ Mose no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Na ɔyɛɛ nsɛnkyerɛnne no wɔ ɔman no anim. Na ɔman no gye dii. Na wɔtee sɛ Awurade abɛhwɛ Israelfoɔ, na wahunu wɔn amanehunu no. Wɔbɔɔ wɔn mu ase sɔree. Exodus tinum. Na ɛyɔe no, Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, ma me man nkɔ na wɔnkɔhyɛ fama me wɔ ɛserɛ so. Na Farao se, hwan ne Awurade a metie ne nne na mama Israel akorɔ? Minnim Awurade no, na Israel nso merema wɔnkɔ. Na wɔse, Hebrufoɔ Nyankopɔn abɛhyia yɛn. Enti ma yɛnkɔ ɛserɛ so nansa kwan, na yɛnkɔbɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ, na wɔamfa owuyadeɛ anaa nkrantɛ a metua yɛn. Na Misraimhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na mo, Mose ne Aaron, muyi ɔman no firi wɔn nnwuma ho? Monkɔ mo adwuma so. Na Farao kaa sɛ, monhwɛ, afei nnipa no adɔɔso wɔ asase no so, na modepɔn wɔn afiri wɔ adwumayɔ mu yi. Na da no ara, Farao hyɛɛ ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no sɛ, momma ɔman no ɛserɛ a wɔde bɛyɔ ntayaa no bio sɛ akane no. Wɔn ara wɔnkɔboaboa ɛserɛ no mfa. Na ntayaa dodoɔ a na wɔyɔ daa no, monye wɔn, monye so bi, ɛfiri sɛ wɔyɛ anihafoɔ. Enti na wosu sɛ, ma yɛnkɔ nkɔbɔ yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ no. Momma wɔn adwuma a mu yɛ duro na wɔnyɔ, na wɔantie nsɛnhunu. Na ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no firi adi bɛka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Farao sie nie, meremma mo ɛserɛ biom. Mo ara monkɔpɛ ɛserɛ wɔ deɛ mubenya bie. Na mo adwuma no nso wɔrente so hwee. Ɛna ɔman no bɔ petee Misraim asase nyinaa so kɔboaboa ayuo ntwakaeɛ ano de yɛɛ ɛserɛ mesemese no. Na akafoɔ no piapia wɔn kaa sɛ, munwie mo dakoro adwuma wɔ ne bere mu sɛ bere a na ɛserɛ hɔ no. Na wɔhwee Israelfoɔ ahwɛfoɔ a Farao adwumayɔ so ahwɛfoɔ de asisi wɔn soɔ no kaa sɛ, ɛdeɛ nti na moanwie ntayaa a wahyɛ mo nnɛ ne nnora no nyinaa sɛ akane no. Ɛna Israelfoɔ ahwɛfoɔ no ba bɛsu kyerɛɛ Farao sɛ, ɛdeɛ nti na wo ne wo nkoa redi no saa? Wɔmaa wo nkoa ɛserɛ biara. Nso wɔse, yɛnyɔ ntayaa, na hwɛ, wahwe wo nkoa, nso ɛyɛ wo ara wo nkurɔfoɔ no mfomsoɔ. Na ɔse, ɛnihafoɔ na moyɛ. Enti na mo se, ma yɛnkɔ nkɔbɔ Awurade afɔdeɛ. Enti monkɔ nkɔyɔ adwuma, na ɛserɛ deɛ, wɔremma mo. Nso ntayaa no dodoɔ deɛ, mobɛma ara. Na wɔkaa sɛ, munyi mo dakoro adwuma mu ntayaa no so ara da no. Israelfoɔ adwumayɔ so ahwɛfoɔ no hunu sɛ amanneɛ na ato wɔn. Na wofiri Farao nkyɛn reba no, wɔbɛtoo Mose ne Aaron a wogyina hɔ rebehyia wɔn. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade nhwɛ mo mmu atɛn, sɛ moama yɛn ho abɔn wɔ Farao ne ne nkoa anim, na mode nkrante ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔmfa nku yɛn. Na Mose sane baa Awurade nkyɛn bɛkaa sɛ, Awurade, adɛn na wayɛ ɔman yi bɔne sɛ yie? Adɛn na wosomaa me yi? Na ɛfiri bere a mebaa Farao nkyɛn na mede wo din me ne no kasaeɛ no, wayɛ ɔman yi bɔne, na wo nso wonyee wo man. Exodus 10:6. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, afei ansa na worebɛhunu deɛ mɛyɛ Farao, ɛfiri sɛ ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma wɔ ma wakɔ, na ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma no apam wɔn afiri n'asase so mpo. Na Onyankopɔn ne Mose kasae na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mene Awurade, na miyi me home kyerɛ Abraham ne Isak ne Yakob sɛ Onyankopɔn twe di ampɔn, na me din Yahweh no deɛ, mama wɔamfa nhome. Nanso mama mapam a me ne wɔn pam ɔyɛ no agyina, sɛ mede Kanaan asase a ɛyɛ wɔn ahɔhobea asase a
ɔyɛɛ so ahɔhoɔ no bɛma wɔn. Nanso mate Israelfoɔ a Misrifoɔ di wɔn nya no apinisie, na makae m'apam no. Ɛno nti ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, mene Awurade, na mɛgye mo afiri Misraim nnesoa no ase, na mayi mo afiri wɔn nyadie no mu. Na mede basa a atene ne atemmu akɛseɛ magye mo, na mɛfa mo mayɛ me man, na mayɛ Onyankopɔn ama mo. Na moahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn a wɔgyee mo firi Misraim nnesoa ase no. Na mede mo bɛkɔ asase a memaa me nsa so sɛ mede bɛma Abraham ne Isak ne Yakob no so. Na mede bɛma mo sɛ agyapadeɛ, mene Awurade. Na Mose kaa saa kyerɛɛ Israelfoɔ no, nanso ahometeɛ ne nkoasom denden nti wɔantie Mose. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔka kyerɛ Misraimhene Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na Mose kasae wɔ Awurade anim sɛ, hwɛ, Israelfoɔ ntie me, na bɛyɛ dɛn na Farao bɛtie me a meyɛ ano mu momonoto yi? Na Awurade de Mose ne Aaron kasae, na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔ Israelfoɔ ne Misraimhene Farao nkyɛn nkɔyi Israelfoɔ no mfiri Misraim asase so. Yenum ne wɔn agyanom afie mu atitiri. Israel abakan Ruben ma ne Hanok ne Palu, Hesron ne Kami. Yenum ne Ruben musua. Na Simeon ma ne Yemuel ne Yamin, ne Ohad, ne Yakin, ne Soha, ne Sola, ɔyɛ Kenani baabiba. Yenum ne Simeon musua. Na yenum ne Lewi madin wɔn a wɔn toatoaso mu. Gerson ne Kahat ne Merari. Na Lewi mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Gerson ma ne Libni ne Simeai ɛwɔ wɔn musua hodoɔ mu. Na Kahat ma ne Amram ne Isha ne Hebron ne Usiel. Na Kahat mfie a odiiɛ yɛ mfie 133. Na Merari ma ne Mali ne Musi. Yenum ne Lewi musua, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Na Amram fa n'agya nua Yokobed waree, na ɔwɔ Aaron ne Mose maa no. Na Amram mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Isha ma ne Kora ne Nefeg ne Sikri. Na Usiel ma ne Misiel ne Elisafan ne Sitri. Na Aaron fa Aminadab babaa Elisaba a ɔyɛ Naason nua waree, na ɔwɔ Nadab ne Abihu. Eliasa ne Itamar maa no. Na Kora ma ne Aser ne Elkana ne Abiasaf. Yenum ne Kora ma musua. Na Aaron ba Eliasa fa Putuel ma mu bi waree, na ɔwɔ Pinehas maa no. Yenum ne Lewifoɔ agyanom atitiri sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenum ne Aaron ne Mose a Awurade ka kyerɛɛ wɔn sɛ, munyi Israelfoɔ mfiri Misraim asase so, sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ no. Wɔn ne wɔn a wɔne Misraimhene Farao kasaa sɛ wobeyi Israelfoɔ afiri Misraim akorɔ no, Mose ne Aaron nie. Na da a Awurade ne Mose kasaa Misraim asase soɔ no, Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mene Awurade, ka deɛ mɛka makyerɛ wo nyinaa kyerɛ Misraimhene Farao. Na Mose kaa no Awurade anim sɛ, hwɛ, ano mu momonoto ne me, na bɛyɛ dɛn na Farao bɛtie me? Exodus 10. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, madane wo Onyankopɔn ama Farao, na wo nua Aaron bɛyɛ wo diyifoɔ. Wo deɛ, wobɛka deɛ mehyɛ wo nyinaa, na wo nua Aaron bɛka akyerɛ Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na me deɛ, mepirim Farao akoma, na mama me nsɛnkyerɛnneɛ ne m'anwanwadeɛ adɔɔso Misraim asase so. Nanso Farao rentie mu, na mede me nsa bɛto Misraim so, na mayi m'asafo, me man Israelfoɔ no, afiri Misraim asase so wɔ atemmuo akɛseɛ mu. Na sɛ metene me nsa wɔ Misraim so, na miyi Israelfoɔ firi wɔn mu a, na Misrifoɔ bɛhunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron yɛɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no, saa ara na wɔyɔɔɛ. Bere a wɔne Farao kɔkasaeɛ no, na Mose adi mfirinhyia 20, na Aaron nso adi mfirinhyia 23. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ Farao ka kyerɛ mo sɛ monnyɔ anwanwadeɛ bi a, ɛno deɛ ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no to fam wɔ Farao anim,
na ɛbɛdane ɔtweaseɛ. Na Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Na Aaron de ne poma no too fam wɔ Farao ne ne nkoa anim, na ɛdanee ɔtweaseɛ. Na Farao nso frɛfrɛɛ anyansafoɔ ne ntafoɔyifoɔ bae. Na wɔn Misrim akɔmfoɔ no nso de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na wɔn nyinaa de wɔn poma totoo fam, na ɛdanedane atweaseɛ. Nanso Aaron poma no memenee wɔn poma no. Na Farao akoma pirimii ara, na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Farao akoma yɛ den, ɔmpene sɛ ɔman no bɛkorɔ. Kɔ Farao nkyɛn anɔpa, hwɛ, ɔrefiri adi akɔ asuo no ano. Na kogyina asuo no ano hyia no, na fa wo poma a ɛdanee ɔwɔ no kura wo nsam. Na ka kyerɛ no sɛ, Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, na wasoma me wo nkyɛn sɛ, ma me man nkɔnkɔsom me ɛserɛ so. Na hwɛ, wontie de abedu sɛsɛ. Sɛ Awurade sie nie, yei na wode behunu sɛ mene Awurade. Hwɛ, mede poma a mekura yi merebɔ asuo yi mu nsuo mu, na ɛbɛdane mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo yi no bɛwuwu, na nsuo no bɛbɔn, na Misrifoɔ bɛkyiri sɛ ɔbɛnom asuo no mu nsuo. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma na tene wo nsa wɔ Misrim nsuo so, wɔn nsubɔnten so, wɔn asuo so ne wɔn ntareɛ so ne wɔn nsuo a ɛtaataa hɔ nyinaa so. Na ɛnane dane mogya, na mogya aba Misrim asase nyinaa so, nnua adeɛ ne aboɔ adeɛ mu. Na Mose ne Aaron yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no, na ɔmaa poma ne so. Na ɔde bɔɔ nsuo a ɛwɔ asuo no mu no wɔ Farao ne ne nkoa anim. Na nsuo a ɛwɔ asuo no nyinaa danee mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo no mu wuyi, na asuo no bɔnee. Na Misrifoɔ antumi anom asuo no mu nsuo. Na mogya kataa Misrim asase nyinaa so. Na Misrim akɔmfoɔ de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na Farao akoma pirimii ara, na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Farao danee ne ho kɔɔ ne fie, na wɔamfa yei nso anto n'akoma mu. Na Misrifoɔ nyinaa tutuu asuo no ho mmura sɛ wɔrepɛ nsuo anom, efisɛ na wɔntumi nnom asuo no mu nsuo. Na Awurade bɔɔ asuo no akyiri no, nanso bi twaa mu. Exodus 10:8. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Awurade sie ni, ma me man no nkɔnkɔsom me. Na sɛ wampene ama wankɔ a, hwɛ, mede mponkyerɛni bɛha w'asase nyinaa, na asuo no bɛdɔre mponkyerɛni menyamenya. Na wafoforo aba wo fie ne wo dabikyire ne wo mpa so ne wo nkoa afie ne wo nkurɔfoɔ mu ne w'afononoo mu ne wo mmɔre nkuduro mu. Na wo ne wo manfoɔ ne wo nkoa nyinaa so na mponkyerɛni no bɛforo aba. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no na tene wo nsa nsubɔnten ne asuoso ne ntareɛ so, na ma mpɔnkyerɛne mmra Misrim asase nyinaa so. Na Aaron tenee ne nsa wɔ Misrim nsuo so, na mponkyerɛne ba bɛkataa Misrim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm no yɔɔ saa ara maa mponkyerɛne foro baa Misrim asase so. Ɛna Farao frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, mompa Awurade kyɛw na onyi mponkyerɛne no mfiri me ne me man so, na mɛma ɔman no akɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Farao sɛ, wara kyerɛ me da ko a enkosie na mempa kyɛw me ma wo ne wo nkoa ne wo man, na onyi mponkyerɛne no mfiri wo ne wo fie so, na wɔnka asuo no nkwara mu. Na ɔse, ɔkyena. Na ɔse, ɛnyɛ sɛdeɛ waka no, na wahunu sɛ biara nni hɔ a ɔte sɛ Awurade yɛ Nyankopɔn. Na mponkyerɛne no bɛfiri wo ne wo fie ne wo nkoa ne wo man so, asuo no mu nko ara na ɔbɛka. Na Mose ne Aaron firi Farao anim kɔe. Na Mose teɛ mfrɛ Awurade wɔ mponkyerɛne a ɔde aba Farao soɔ no ho. Na Awurade yɛɔ sɛdeɛ Mose kae no, na mponkyerɛne no wuwui, afie mu ne adi hɔ ne wuram. Na wɔboaboa wɔn ano akuakuo, na asase no so bɔnee. Na Farao hunu sɛ wanya ahotɔ no, ɔhyɛɛ n'akoma den, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, tene wo poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛnane ntontom wɔ Misrim asase nyinaa so.
Na wɔyɛ ɔsa, na Aaron tenee ne nsa de poma no bɔɔ asase so mfuturo, na ɛdanee ntontom wɔ nnipa ne mmoa so. Na asase so mfuturo nyinaa danee ntontom Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara sɛ wɔrema ntontom aba, nanso wɔantumi. Na ntontom no baa nnipa ne mmoa so. Ɛna akɔmfoɔ no ka kyerɛɛ Farao sɛ, Nyankopɔn nsa teɛ nie. Na Farao akoma pirimii ara na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Farao anim. Hwɛ, ɔrefiri adi aba nsuo no ano. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, ma me man no nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woremma me man no nkɔ a, hwɛ, mɛma anwansena ahodoɔ aba wo ne wo nkoa ne wo man ne wo fie so. Na anwansena no bɛyɛ Misrifoɔ afie mu ne asase a wɔte soɔ no so amaama. Na mɛhyɛ Gosen asase a me man te soɔ no so da no, na anwansena no ama hɔ. Na wode ahunu sɛ me ne Awurade wɔ asase mfimfini. Na mede wɔgyeɛ bɛto me man ne wo man ntam. Ɔkyena na sɛnkyerɛnneɛ yi bɛba. Na Awurade yɛɛ saa. Na anwansena a wɔdɔɔso pii baa Farao fie ne ne nkoa afie ne Misraim asase nyinaa so. Na anwansena no nti asase no so sɛee. Na Farao frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, monkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ mma mo Nyankopɔn wɔ asase yi so. Na Mose se, ɛmfata sɛ wɔyɔ no saa, efisɛ Misraim akyiwadeɛ na yɛde bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Hwɛ, sɛ yɛde Misraim akyiwadeɛ bɔ afɔdeɛ wɔ wɔn anim a, wɔrensi yɛ aboɔ. Yɛbɛnante nansa kwan akɔsrɛ so, na yɛakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn, sɛdeɛ waka akyerɛ yɛn no. Na Farao kaa sɛ, me deɛ, mɛma mo kwan na moakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade mo Nyankopɔn wɔ ɛserɛ so. Na akyirikyiri nko na monkorɔ. Mompa kyɛw ma me. Na Mose se, hwɛ, merebɛfiri wo nkyɛn makɔpa Awurade kyɛw, na anwansa no afiri Farao ne ne nkoa ne ne man so ɔkyena. Na nkontompɔnko na Farao ntwa bio sɛ wɔremma ɔman no nkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ mma Awurade. Ɛna Mose firi Farao anim kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade yɛɛ deɛ Mose kaeɛ no. Na oyii anwansena no firi Farao ne ne nkoa ne ne man so. Anka biako mpo. Na Farao pirim n'akoma saa bere yi nso, na wamma ɔman no ankɔ. Exodus 10:9. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Awurade Hebrifoɔ Nyankopɔn sie nie, ma me man no nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene ama woankɔ na wokɔ so tintim wɔn so a, hwɛ, Awurade nsa bɛda wo mmoa a wɔwɔ wura mu so, na wɔde ewu a ano yɛ den kɛse bɛba apɔnkɔ, mfunumu, yoma, anantwie ne nnwan so. Na Awurade de nsonsonoeɛ bɛto Israel mmoa ne Misraim mmoa ntam, na deɛ ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no mu biara renwu. Na Awurade hyɛɛ da sɛ, ɔkyena na Awurade bɛyɛ yei wɔ asase so. Na adeɛ kyeeɛ no, Awurade yɛɛ saa adeɛ no, na Misraim mmoa nyinaa wuwui, na Israel mmoa no mu biako mpo anwu. Na Farao soma ma wɔkɔhwɛe, na hwɛ, na Israelfoɔ mmoa no mu biako mpo nwui. Nanso Farao akoma yɛɛ den ara, na wamma ɔman no ankɔ. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, momfa fononoo mu nso nsama, na Mose ntom pete ehunu mu wɔ Farao anim, na ɛnane Misraim asase nyinaa so tutuo, na ɛnyɛ nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro Misraim asase nyinaa so. Na wɔsesaa fononoo mu nson, na wɔkɔgyinaa Farao anim. Na Mose de petee ahonum, na ɛdanee nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro. Na mpɔmpɔ no nti, akɔmfoɔ no antumi annyina Mose anim. Ɛfiri sɛ, na mpɔmpɔ no asisi akɔmfoɔ ne Misrifoɔ nyinaa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Farao anim, na ka kyerɛ no sɛ Awurade Hebrifoɔ Nyankopɔn no sie nie, ma me man nkɔsom me. Na afei deɛ, merema me haw nyinaa aba w'akoma so, ne wo nkoa ne wo man mu, na woahunu sɛ obiara nni hɔ a ɔte sɛ me wɔ asase nyinaa so. Na afei sɛ matene me nsa, na mede owuyadeɛ mabɔ wo ne wo man a,
anka wotwa wo afiri asase so. Nanso ye inti na mema wo gyina hɔ. Sɛ meyi mitumi adi makyerɛ wo. Na waka me din ho asɛm asase nyinaa so. Woda so ma wo ho so, na wosimi man kwan sɛ worema wɔnkɔ. Hwɛ, ɔkyena sɛsɛ mɛma asukɔtwe a emu yɛ duro pa a ɛso bi ma Misrim da. Firi da a ɔhyɛ aseɛ de abɛduru nne yi atɔ. Na afei sumama ɔnkɔfa wo mmoa. Ne wo biribiara a ɛwɔ wura mu mmra ntɛm. Onipa biara, efieboa biara a obehu no wura mu na wamfa no ama fie no. Asukɔtwe no gu wɔn so a obewu. Faro nkoa mu, deɛ osuro Awurade asɛm no de ne nkoa ne ne mmoa dwane baa fie. Na deɛ waamu Awurade asɛm no gyaa ne nkoa ne ne mmoa wɔ wuram. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kɔ ahunu, na asukɔtwe nto Misrim asase nyinaa so. Nipa ne mmoa ne wuram nhahan nyinaa so wɔ Misrim asase so. Na Mose tenee ne poma no kɔɔ ahunum. Na Awurade maa aprannaa ne asukɔtwe abae. Na ogya purugu asase so. Na Awurade maa asukɔtwe atɔɔ Misrim asase so. Na asukɔtwe ne ogya a ɛdɛre framfram toatoamu a ɛfra asukɔtwe no mu a ano yɛ den pii paa asu bi maa Misrim asase nyinaa so da. Firi da a ɛyɛ ɔman no bae. Na asukɔtwe no gu Misrim asase nyinaa so. Deɛ ɛwɔ wura mu nyinaa. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na asukɔtwe no gu wura mu hahan nyinaa so. Na ebubu wura mu nnua nyinaa. Gye Gosen asase a Israelfoɔ wɔ soɔ no so nko na asukɔtwe no bi antɔ. Ɛna Faro soma ma a wɔbɛfrɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, yee deɛ, ma yɛ bɔne. Awurade ne ɔtreneeni, na me ne me man ne abɔnefoɔ. Mompa Awurade kyɛw, na Nyankopɔn aprannaa ne asukɔtwe no nyae. Na adɔɔso, na mɛma mo akɔ, na morentena ha bio. Ɛna Mose ka kyerɛɛ no sɛ, mefiri kuro no mu ara pa a mɛtrɛ me nsɛm akyerɛ Awurade. Na aprannaa no to betwa. Asukɔtwe no antɔ bio. Woahunu sɛ Awurade na asase wɔ no. Na wo ne wo nkoa deɛ, minim sɛ munya nsuro Awurade Nyankopɔn. Na egu asaawa ne atokoɔ so. Nso na atokoɔ no ayɛ mɛtim. Na asaawa nso reyɛ agu nhyerɛne. Na ayio ne kɔkɔte deɛ angusu bi. Efisɛ no ka akyi. Na Mose firi Faro nkyɛn. Na ofiri kuro no mu kɔkyerɛɛ ne nsɛm kyerɛɛ Awurade. Na aprannaa ne asukɔtwe no tutwae. Na osuo no gyae asase no so guo. Na Faro hunu sɛ osutɔ ne asukɔtwe ne aprannaa no to atwa no. Ɔsane yɛ bɔne bio. Na ɔhyɛ n'akoma den, ɔno ne ne nkoa. Na Faro akoma prim ara. Na wama Israelfoɔ no ankɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no. Exodus tidu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Faro nkyɛn, na mahyɛ n'akoma ne ne nkoa akoma den. Na mayi me nsɛnkyerɛnne yi adi wɔ wɔn mu. Na waka deɛ meyɔɔyɛ wɔ Misrim, ne me nsɛnkyerɛnne a miyii no adie wɔ wɔn mu no, wɔ wo ba ne wo baba asom. Na moahunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron kɔɔ Faro nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, Hebrewfoɔ Nyankopɔn no sie nie. Wobɛka me wo ho ase brɛ wɔ m'anim akosi da bɛn. Ma me man nkɔnkɔsom me. Na sɛ woampene ama me man ankɔ a, hwɛ, ɔkyena mɛma ntutummɛ aba w'ahyeɛ mu. Na wabɛkata asase ani a obi renhunu asase ani. Na wabɛdi nikae a asukɔtwe no gyamaa no kamaa mo no. Na wabɛdi nnua a ɛrefefa ama mo wɔ mfuo mu no nyinaa. Na wabɛyeyɛ w'afie mu ne wo nkoa nyinaa fie mu ne Misrifoɔ nyinaa fie mu amaama. Sɛdeɛ w'agyanom ne w'agyanom agyanom nhunu bi pɛn firi da a wɔbaa asase soɔ de beduru nnɛ. Na ɔdanee ne ho firi Faro nkyɛn. Ɛna Faro nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, da pɛn ara na wɔyi nsum yɛ mfidie nkosie. Ma nnipa no nkɔnkɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Wonya hu sɛ Misrim resɛe. Na wɔde Mose ne Aaron sane baa Faro anim bio. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monkɔ nkɔsom Awurade mo Nyankopɔn. Ɛhefoɔ ne wɔn a wɔbɛkorɔ no. Na Mose se, yɛde yɛn mmɔfra ne yɛn mpanin na ɛrekorɔ. Yɛde yɛn mmabani ne yɛn mmamaa, yɛn nnwan ne anantwie na ɛrekorɔ. Ɛfiri sɛ yɛwɔ fa bi hyɛ ma Awurade. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade nni mo akyi, sɛ merema mo ne mo mma akoro yie.
Munhunu sɛ bɔne na mopɛ sɛ moyɛ yi. Daabi da. Mo mmarima na monkɔnkɔsom Awurade, na ɛno ara na mohwehwɛ. Na wɔpamoo wɔn firi Farao anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ntutu menu nti tene wɔn nsa wɔ Misraim asase so, na ɔmmra Misraim asase so, na ɔmmɛwe asase no so nhahan nyinaa, deɛ asukɔtwea no gyaeɛ no nyinaa. Na Mose tenee ne poma no wɔ Misraim asase so. Na Awurade maa apueɛ mframa bɔ faa asase no so da no nyinaa ne anadwo no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, apueɛ mframa no de ntutummɛ no bae. Na ntutummɛ no baa Misraim asase no so nyinaa. Na wobeguu Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na wɔdɔɔso pii. Ebi nii wɔn anim maa pɛn a ɛte sɛ wɔn. Na wɔn akyiri nso ebi remma saa bio. Na wɔkataa asase no nyinaa anim maa esum duru asase no so. Na wodii asase no so nhahan nyinaa. Ne nnua a asukɔtwea no gyaeɛ no so aba nyinaa. Na biribiara anka a ɛyɛ mono wɔ nnua mu. Ne mfuom nhahan mu wɔ Misraim asase no so nyinaa. Ɛna Farao yɛɛ ntɛm soma ma a wɔkɔfrɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, mayɛ Awurade mo Nyankopɔn ne mo bɔne. Na afei, fa me bɔne firi me prɛko yi nko ara. Na mompa Awurade mo Nyankopɔn kyɛw, na onyi owuo yi nko mfiri me so. Na ofiri Farao nkyɛn kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade maa atɔeɛ mframa a ano yɛ den pii bae. Na ɛbɛfaa ntutummɛ no kɔe. Na ɛde wɔn kɔguu ɛpo kɔkɔɔ mu. Ntutummɛ no biako mpo anka Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no ankɔ. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kɔ ahonum, na esum nuru Misraim asase so, na ɛnyɛ esum a wosɔ mu a ɛbɛyɛ yie. Na Mose tenee ne nsa kɔɔ ahunum, na esum kabii duru Misraim asase no nyinaa so nansa. Obiara anhunu ne yɔnko, na obiara ansɔre ne tenabea nansa. Na Israelfoɔ nyinaa deɛ, wonya hann wɔ deɛ na wɔteɛ hɔ. Ɛna Farao frɛɛ Mose sɛ, monkɔnkɔsom Awurade. Mo nnwan ne mo anantwie nko ara na wɔmfa nsie ha. Mo mma nso ne mo nkɔ. Na Mose kaa sɛ, ɛsɛ sɛ wode afɔrebɔde a wokum na wɔhyɛ nso hyɛ yɛn nsa, na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn mmoa nso ne yɛn bɛkɔ, ɛrenka tɔte mpo. Na ɛno no bi na yɛde rekɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn deɛ, yɛnnim deɛ yɛde bɛsom Awurade gye sɛ yɛaduru ansa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wampɛ sɛ ɔma wɔkorɔ. Na Farao ka kyerɛɛ no sɛ, firi me so kɔ. Hwɛ wo ho yie, na nhunu m'anim bio. Na da a wobɛhunu m'anim no, wobɛwu. Na Mose se, ɔsɛmpa, merenhunu w'anim bio. Exodus ti du baako. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mɛma ɔhaw biako aba Farao ne Misraim so bio. Na ɛno akyiri no, ɔbɛma mo afiri ha akɔ. Ɔbɛma mo akɔ koraa. Pamo mpo na ɔbɛpam afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa mmisa-bisa wɔn namfonom hɔ dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam wɔ Misrifoɔ anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misraim asase no so wɔ Farao nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, anadwo da suo mu no, mɛfiri adi mafa Misraim. Na Misraim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu. Efiri Farao abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, di kosi afena a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaa da, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misraim asase nyinaa so. Na Israel mma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛma ntia wɔn. Efiri nipa so kosi mmoa so, na moahunu sɛ Awurade apae Misraim ne Israel ntam. Na wɔn koa yi nyinaa bɛsiane aba me nkyɛn abɛkɔto me aka sɛ, Frɛdi kɔ, wo ne ɔman a ɛdi w'akyirɛ no nyinaa. Na ɛno akyirɛ no mɛfiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firi Farao nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Farao rentie mu, na amamawadeɛ adɔɔso wɔ Misraim asase so. Na Mose ne Aaron yɛ anwowadeɛ nyinaa wɔ Farao anim. Na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ. Exodus ti 12.
Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron wɔ Misrim asase so sɛ, Momfa bosomi yi nyɛ abosomi ti, na ɛnyɛ mo afe mu bosomi a edi kan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosomi yi da a ɛtɔ so du no, ɔmfa nnwammaa mmeako sɛdeɛ wɔn mpanin fie teteɛ. Efie biako adwamaa biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ wobedi adwamaa a, ma no ne deɛ wɔne no bɔ fipam mfa bi, sɛdeɛ akra no dodoɔ teɛ. Monkan adwamaa so nipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwamaa a wonni dɛm na momfa. Onini a wadi afi wo nwanten anaa mmirekyiri mu, na momfa no nsie nkoduru bosom yi da a ɛtɔ so 14. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwummere. Na wɔmfa mogya no bi nsra adan a wobedi wɔ mu no aponnwa 2 ne aponnwa tifi no ho. Na woni nam no anadwo no ara. Ɔmfa wogya ntoto. Na ɔmfa apiti ne fa nwonwono ini. Muni namono. Na momfa nsuo nnoa. Na mmom momfa ogya ntoto. Ne ti ne n'asrɛ ne n'ayamdeɛ no. Na munya bi nsie na adeɛ nkye so. Na sɛ ebi ka na adeɛ kye so a, momfa ogya nhye. Na sɛdeɛ muni no nie. Monkyekere mo asene. Na mo mpaboa nhyehyɛ mo nan. Na mo poma nkurokura mo nsam. Na muni ne hwere so. Ɛne Awurade twam. Na merebetwa Misrim asase so anadwo yi. Na mekum Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na mebu Misrim anyame nyinaa ten. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma mo. Afi a mowɔ mu no mu. Na sɛ mihunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misrim asase a ɔyaredɔm biara amma mo so a mesɛe mo. Na ɛgya yi nyɛ mo nkaeɛ. Na monhyɛ ho mfa ma Awurade. Mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Monya no afahyɛ. Daa atwerɛ mo adeɛ. Ɛnanso na munni apiti. Da edi kan no ara na moma mmɔreka to ntwa mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi mmɔreka pan no firi da edi kan no de akosi da ɛtɔ so nson no, obetwa saa akra no afiri Israel mu. Na da edi kan no, munhyia nhyia kronkron. Na da ɛtɔ so nson no nso, munhyia nhyia kronkron. Ɔnyɛ adwuma biara wɔ mu, gye deɛ obiara bedi nko ho adwuma na monyɔ. Na monhyɛ apiti fa no, efiri sɛ saa da yi ara na miyii mo dɔm no firi Misrim asase so. Ɛno enti muni da yi mu awɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atwumuadeɛ. Bosomi a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no anwummere na mumfiri apiti die ase nkosi bosomi da a ɛtɔ so 22 anwummere. Nanso na momma wɔnhunu mmɔreka wɔ mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi paano a emu aka no, ɔhɔhoo, deɛ wɔwɔ na asase no so, obetwa saa akra no afiri Israel asafo mu. Munni biribiara a emu aka, munni apiti mu tenabea nyinaa. Ɛna Mose frɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyiyi nnwan fa sɛdeɛ mo musua teɛ na monkum twam no, na momfa adwerɛ esa mmɔ mogya a ɛwɔ yawa mu no mu. Na momfa yawa no mu mogya bi nsra aponnwa tifi ne aponnwa 2 no ho. Na mo mu biara mfiri di mfiri ne fie pran no kosi anɔpa. Efiri sɛ Awurade betwam abobɔ Misrifoɔ, na sɛ ohunu mogya no wɔ aponnwa tifi ne aponnwa 2 no ho a, Awurade bɛsan pron no ho. Na ɔrenya ɔsɛefoɔ no kwan ma ɔmma mo afie ma mobɔ mo. Na munni asɛm yi so, na ɛnyɛ ahyɛdeɛ ma wo ne wo mma nkosi daa. Na sɛ moduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkaeɛ no so a, munni ɛsom yi so. Na sɛ mo mma bisa mo sɛ, musum yi aseɛ ne sɛn a, monka sɛ, ɛyɛ twam afɔdeɛ a yɛbɔ ma Awurade a osane Israelfoɔ afie ho wɔ Misrim. Ɛda ɔbobɔɔ Misrifoɔ na oyii yɛn afie firi mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔ mu ase sɔree. Na Israelfoɔ siim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri Farao abakan a ɔtena n'adwasoɔ so, de kosi domum a ɔwɔ diduadan mu abakan so, ne afiebua mmakan nyinaa. Ɛna Farao sɔree anadwo no ara, ɔne ne nkoa nyinaa, ne Misrifoɔ nyinaa, na esu kɛseɛ baa Misrim.
Ɛfiri sɛ na efie biara ni hɔ a efunu nni mu. Na ɔfrɛɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ, monsɔre mfiri me man mu, mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade, sɛdeɛ mokaeɛ no. Mo nnwan ne mo anantwie nso, momfa wɔn, sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapia ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm firi asase no so, ɛfiri sɛ wɔse, yɛn nyinaa rewuwu. Na ɔman no soasoa wɔ mmɔre ansa na ɛreka, kyekyeree wɔ mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yɛyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na wobisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nnwenneɛ ne sika nnwenneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam Misrifoɔ anim. Na wɔde deɛ obisaeɛ maa wɔn, na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no sii mfiri Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam namɔn mu mpem ahodoɔ 600, mmɔfra mfrɛ mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe, ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firi Misrim baeɛ no totoo apiti ɔfam. Na ɛnkae, ɛfiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn, na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase. Na wɔnsiesie akwansoduane nso. Na Israelfoɔ wɔtenaa Misrim no yɛ mfirinhyia 430. Na mfie 430 no awieɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wodi ma Awurade a oyii wɔn firi Misrim asase soɔ no. Anadwo no ara na wodi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, yɛn ni twam no ho ahyɛdeɛ, ɔnanani biara nni bi. Na obiara akɔ a wɔde sika atɔ no no, twa ne twetia ansa na wɔde bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonie. Ɔmfa nam no bi mfiri fie hɔ mfiri adi. Na mumuni dompe bi. Israel asafo nyinaa nyɔsa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na wɔpɛ sɛ wodi twam ma Awurade a, ma wɔntwa ne mmarima nyinaa twetia. Na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn medie. Na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwɔ no asase no soɔ. Na mmɔmoroto biara deɛ onni bi. Mmara korɔ na hɔ ma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firi Misrim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ. Exodus Tidumiɛnsa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, yɛ makan nyinaa, Israelfoɔ mu adeɛ biara a ebue yɛfono ano wɔ nipa ne afieboa mu, kronkron ma me, na me dea. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, monkae da yi a mufiri Misraim firi nkwafie mu no, ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii mu firi hɔ, na munni mmɔreka paano. Ɛnnɛ da yi, bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo so na murefiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wuduru Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔkaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ, asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so a, ɛno deɛ fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nanso na di apiti, na da ɛtɔ so nson no, hyɛ fa ma Awurade. W'ani apiti nanso no, na ma wɔnhunu wo nkyɛn mmɔreka paano anaa mmɔreka wahyeɛ nyinaa mu. Na da no bodi nkyerɛ wo ba sɛ, deɛ Awurade yɛ me bere a mefiri Misraim no ntira, na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ, na Awurade mmara no atena w'anum. Ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii wo firi Misraim, enti di atoromuadeɛ yi so wɔ ne bere mu afedaa. Na sɛ Awurade de wo duru Kanaanfoɔ asase so, sɛdeɛ ɔkaa wo ne w'agyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ebue yɛfuna no ma Awurade. Na wafieboa a wowɔ no ma nyinaa a wobue yɛfuna no a wɔyɛ anini fa ma Awurade. Na mfunumu makan nyinaa deɛ fa odwan sesa, na sɛ wansesa bu ne kɔn mu. Na nipa makan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ sesa. Na sɛ wɔkyerɛ bi wo ba bisa wo sɛ, yei aseɛ ne sɛn a, ka kyerɛ no sɛ, nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn Misraim
ofiri nkwafie ne Faro prim nakoma na ompene se obema ya akro no Awurade kum Misraim asase so makan nyinaa efiri nipa makan so kosi afieboa makan so enu nti na me nso mede anini a ebue yafuna no nyinaa mebɔ Awurade afɔde nanso memamu makan nyinaa de mesesa na enya wonsa so sankyerɛne ne wani wantam nkae ade sɛ nsa ɛyɛ den na Awurade di yi yɛn firi Misraim. Na Faro ma ɔman ne kwan no Onyankopɔn amfa wɔn ankɔfa Filistifo asase so kwan a enwaree no efiri sɛ Onyankopɔn se na ɔman no ankohu dɔm anu wɔn ho na wansane ankɔ Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman ne konton fa ɛsrɛ so kwan a ɛda ɛpo kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfoɔ no kan toa firi Misraim asase so kɔɔe. Na Mose fa Yosef no mpe no efiri sɛ Yosef aka Israelfoɔ ntam sɛ hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo na momfa me nompe mfiri ha nkɔ. Na wosi firi Sukot kɔkyekyere nsraban wɔ Itam wɔ ɛsrɛ no ano. Na Awurade dii wɔn anim awia mununkum dum mu sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan na anadwo ogya dum mu sɛ ɔrema wɔn hann na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia na ogya dum no antwe ne ho anadwo amfiri ɔman n'anim. Exodus Tidunan. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no ma ɔnnane nkɔkyere nsraban wɔ Bihailot anim wɔ Migdol ne Pontem wɔ Baal Sefon anim ne ntɛntɛnsoɔ na monkyere nsraban no wɔ po no ano. Na Faro bɛka no Israelfoɔ ho sɛ ɔrewɔ asase so ntwetwɛde ɛsrɛ aka wɔn atom na mepirim Faro akoma ama no ati wɔn na mɛhyɛ m'anim nyam Faro ne ne dɔm nyinaa so na Misrifoɔ ahunu sɛ mene Awurade. Na wɔyɛ ɔsa na wɔka kyerɛ Misraim hene sɛ ɔman no adwane kɔ. Na Faro ne ne nkoa akoma sakyerae wɔ ɔman no ho na wɔse ɛdeɛ ne yɛayɛ yi sɛ yɛma Israel agya yɛsom kuro yi. Na osiesie ne teaseɛnam na ɔfaa ne man kaa ne ho na ɔfaa nteaseɛnam a wɔayie 600 ne Misraim teaseɛnam nyinaa ne nteaseɛnam no nyinaa so asahene. Na Awurade prim Misraim hene Faro akoma ma no tii Israelfoɔ no efiri sɛ Israelfoɔ no de nsa a wama soɔ na efiri kɔɛ. Na Misrifoɔ tii wɔn Faro nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa ne n'apɔnkɔ sotefoɔ ne ne dɔm no. Na wɔbɛtoo wɔn sɛ wɔakyerɛ nsraban wɔ po no ano a ɛkyerɛ Pihahirot wɔ Baal-Sifon anim. Na Faro bɛneeɛ no Israelfoɔ no memaa wɔn ani so na hwɛ na Misrifoɔ di wɔn akyi reba. Na Israelfoɔ no suroo pii na wosu frɛɛ Awurade. Na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ adamena eni Misrim nti na wafa yɛn aba ha sɛ yɛmɛwu ɛsrɛ so yi. Ɛdeɛ nti na wayɛ yɛn sɛ yi sɛ wuyi yɛn firi Misrim baa yɛ yi. Ɛnyɛ asɛm a yɛkaa wɔ Misrim sɛ gyaa ma yɛn so Misrim no nie. Efiri sɛ ɛyɛ ma yɛn mmom sɛ anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ so. Na Mose ka kyerɛ ɔman ne sɛ Munsuro munyina pintin na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misrifo a muhu wɔn nnɛ yi morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo na mo deɛ monyɛ komm. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ adɛn na wosu frɛ me? Ka kyerɛ Israelfoɔ ma wɔnkɔ wɔn anim. Na wo deɛ ma wo poma no so na tene wɔn nsa ɛpo no so na bae mu na Israelfoɔ ne nante asase pɛsɛɛ so mfa po no mfimfini. Na me deɛ hwɛ mɛpere Misrifoɔ akoma na wɔabɛdi wɔn akyi. Na mɛhyɛ m'anim nyam wɔ Faro ne ne dɔm nyinaa ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Na Misrifoɔ no ahunu sɛ mene Awurade sɛ mahyɛ m'anim nyam wɔ Faro ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Nyankopɔn bɔfoɔ a odi Israel dɔm anim no twee ne ho bedii wɔn akyire. Na mununkum dum no firi wɔn anim begyinaa wɔn akyi. Na ebefiri Misrim dɔm ne Israel dɔm ntam. Na ɛyɛ mununkum ne esum. Nanso ɛma hann anadwo. Na ama yenum antumi amɛn yenum anadwo no nyinaa. Na Mose tenee ne nsa ɛpo no so. Na Awurade de apuɛ mframa denden ma ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa. Na ɔdane ɛpo no maa no yɛ asase pɛsɛɛ.
na nsuo no mu bae. Na Israelfo no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini, na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Misraimfoɔ tii wɔn, na wodii wɔn akyiri kɔɔ ɛpo no mfimfini. Farao apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ nyinaa. Na anɔpa nsrabere mu no, Awurade faa ogya ne mununkum dum no hwɛɛ Misraim dɔm no. Na ɔmaa Misraim dɔm no ho yeraa wɔn. Na ohwinhwan wɔn nteaseɛnam nan maa ne nanteɛ mu yiidu. Na Misraimfoɔ no se, Momma yɛnwane wɔ Israel anim, ɛfiri sɛ Awurade ne Misraim reko ama wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wɔn nsa ɛpo no so, na nsuo no nsane mmra Misraimfoɔ ne wɔn nteaseɛnam ne wɔn apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Mose tene ne nsa ɛpo no soɔ, na adeɛ rekye anɔpa no, ɛpo no sanee n'akyi bɛsenee sɛdeɛ na ɛteɛ. Na Misraimfoɔ no dwane behyiae, na Awurade kaa wɔn gu po no mfimfini. Na nsuo no sanee akyire bɛkataa Farao dɔm nyinaa. Nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ a wotii wɔn baa ɛpo no mu no so, wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Awurade gyee Israel nkwa da no firi Misraim nsam. Na Israel hunu Misraimfoɔ no sɛ wɔawuwu gu ɛpo no ano. Na Israel hunu nsakɛse a Awurade de kyerɛɛ Misraim soɔ no. Na ɔman no suro Awurade. Na wɔgyee Awurade ne n'akoa Mose dii. Exodus tidunum. Ɛna Mose ne Israelfoɔ too dwom yi maa Awurade kaa sɛ, Mɛto Awurade dwom, na mma no wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ no, wato wɔn agu ɛpo mu. Ma hoɔden ne me dwontoɔ no yɛ a, na wayɛ me nkwagyeɛ. Ɔno ne me Nyankopɔn, na mɛkamfo no. Ɔyɛ m'agya Nyankopɔn, na mɛma no so. Awurade yɛ ɛdɔm mmarima, Awurade ne ne din. Farao nteaseɛnam ne ne dɔm no, wato wɔn agu ɛpo mu. Na n'akofoɔ a wɔyi wɔn no, wamemmene ɛpo kɔkɔɔ mu. Ebunu akata wɔn so, wamem kwaaseɛ tɔn sɛ ɔboɔ. Awurade, wode tumi ahyɛ wo nsa nifa animuonyam. Awurade, wo nsa nifa no dware atamfo no, na wo tumi a ɛso no ara na wode butu wɔn a wɔsɔre tia wo no. Wo soma w'abufuhyeɛ ba, ɛhye wɔn sɛ nkyɛnkyɛma. Na wo hwene mu ahome mu na nsuo no ano boaeɛ. Asorɔkyeɛ gyinaa sɛ ekuo. Ɛbunu kyekyeree ɛpo yam. Ɔtamfo no kaa sɛ, meti wɔn, mɛto wɔn, mɛkyɛ asase no mu, ɔbɛmmee me kra. Mɛtwe me nkrantɛ, me nsa bɛsɛe wɔn. Wode mframa hui, ɛpo no kataa wɔn so. Ɔmemmee sɛ sumpie wɔ nsu kɛseɛ no mu. Hwan na ɔte sɛ wɔ Awurade wɔ anyame mu? Hwan na ɔte sɛ wɔ kronkronyɛ mu wɔ nimonyamfoɔ? Deɛ ne ho yɛ hu a yɛyie mu awanwadeɔyɔfoɔ. Wotenee wo nifa, asase mmenee wɔn. Wode w'adɔyɛ gyaa ɔman a wagye wɔn yi. Wode w'ahoɔden kyerɛɛ wɔn kwan kɔɔ kronkronyɛ tenabea. Aman tee, na wɔn ho wosoe. Ahopopɔ ka wɔne a wɔte Filistia. Ɛno na Edom asafohene panin ho dwirii wɔn. Moab ahoɔdenfoɔ no ketenkete kutaa wɔn. Kanaanfoɔ nyinaa hodwoe. Ehu ne suro gu wɔn so. Wo basa kɛseyɛ nti wayɛyɛ kom sɛ ɔboɔ. Kosi sɛ wo man betwam, Awurade. Kosi sɛ ɔman a wonyaa wɔn no betwam. Wode wɔn bɛba, na wabɛtɛ wɔn w'agyapadeɛ bepɔ no so. Awurade, deɛ wode hɔ ayɛ wo tenabea, kronkronbea a Awurade wo nsa asiesie no. Awurade bɛdi hene de bɛkɔ akosi daadaa. Na Farao apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ baa ɛpo no mu. Na Awurade maa ɛpo no mu nsuo no sane bɛkataa wɔn so. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na odiyifoɔ baa Miriam a ɔyɛ Aaron nua no faa mpintin kurae. Na mmaa no nyinaa de mpintin ne asafiri dii n'akyi. Na Miriam gyee wɔn so sɛ, Monto Awurade dwom, na ma na wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne sotefo no, wato wɔn agu ɛpo mu. Ɛna Mose maa Israel tu firi ɛpo kɔkɔɔ ho. Na wofiri hɔ kɔɔ Sɔɔ srɛ so. Na wɔnante ɛsrɛ no so nansa. Na wonya nsuo. Na woduru Mara no, na wontumi num Mara nsuo. Ɛfiri sɛ ɛyɛ nwono. Enti wɔtoo hɔ din Mara.
Aseɛ ne nwono na ɔman no kasa huhuhu tia Moses sɛ, ɛdeɛn na yɛnnom? Na osu frɛ Awurade, na Awurade kyerɛ no dua bi, na ɔde to nsuo no mu, na nsuo no yɛɛ dɛ. Ɛhɔ na ɔhyɛɛ ahyɛdeɛ ne atemmuo maa wɔn, na ɛhɔ nso na ɔsɔɔ wɔn hwɛɛ, na ɔkaa sɛ, sɛ wobɛtie Awurade wo Nyankopɔn ne, na wayɔ deɛ ɛtene wɔ n'anim, na watie ne mmaransɛm, na wadi n'ahyɛdeɛ nyinaa so a, ɛneɛ meremfa yade a mede megu Misraim soɔ no biara mengu so, na mene Awurade wo yaresafoɔ no. Na woduru Elim a nsubura 12 ne akyiresua 70 wɔ no, na wɔkyere nsraban wɔ nsuo no so hɔ. Exodus Tidunsia. Na wotu firi Elim. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa baa sensere a ɛda Elim ne Sinai ntam no so. Wofiri Misraim asase soɔ no. Bosome a ɛtɔ so 2 no, da a ɛtɔ so 15 ne no. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa nwiinwii tia Mose ne Aaron ɛsrɛ so hɔ. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, anka Awurade ma yɛnwu ne nsa no, Misraim asase a na yɛtete nam nkukuo ho, na yɛdidi meeɛ no so. Na moyɛ aba ɛsrɛ yi so sɛ, mode ɛkɔm rebekunkum asafo mu yi nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, merebɛma aduane afiri soro atɔ ama mo, na ɔman no mfiri adida biara nkɔta se deɛ ɛbɛso wɔn ano da koro. Na mensɔ wɔn menhwɛ sɛ wobɛdi me mmara so anaasɛ ɔrenni so. Na da ɛtɔ so 6 no, ɔresiesie deɛ ɔfa no a ɛnyɛ deɛ wɔtase daa no mmɔ ho. Na Mose ne Aaron ka kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa sɛ, anwummerɛ na mobɛhunu sɛ Awurade na oyii mo Misraim asase soɔ. Na anɔpa na mobɛhunu Awurade animuonyam, ɛfiri sɛ wate mo nwiinwii a munwiinwii tia Awurade no. Na yɛn deɛ, ɛdeɛ ne yɛn na munwiinwii tia yɛn. Na Mose se, Awurade bɛma mo nam adi anwummerɛ, ne aduane adi amee anɔpa, ɛfiri sɛ Awurade ate mo anwiinwii a munwiinwii tia no no. Na deɛ ne yɛn, ɛnyɛ yɛn na munwiinwii tia, na mmom Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, montwe mpere Awurade anim, ɛfiri sɛ wate mo anwiinwii no. Na Aaron rekasa akyerɛ Israelfoɔ asafo nyinaa no, wɔdanedane wɔn ani kyerɛɛ ɛsrɛ so. Na hwɛ, Awurade animuonyam yi adi mununkum no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mate Israelfoɔ anwiinwii no, ka kyerɛ wɔn sɛ anwummerɛ mubɛdi nam, na anɔpa mode aduane amee, na mohu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na anwummerɛ no, moko maa wɔn ho so ba bɛkataa nsraban no so. Na anɔpa no, obosuo gu nsraban no ho hyiae. Na obosuo a egui no kɔɔ soro. Na hwɛ na biribi nkorowankorowa nketenkete gugu ɛsrɛ no ani. Nketenkete te sɛ fam bosuo nkyenkyeneeɛ. Na Israelfoɔ no hunuiɛ no, wɔsesee wɔn ho sɛ, Manhu! Aseɛ ne, ɛdeɛ nie. Ɛfiri sɛ na wɔnim adekodeɛ. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, yei ne aduane a Awurade de ama mo sɛ munnie no. Asɛm a Awurade ahyɛ nie, montase bi sɛdeɛ obiara bɛdie, ɔma mmiako, sɛdeɛ mo nipa dodoɔ yɛ na montase. Obiara ntase ma wɔn a wɔwɔ ne ntomadan mu no. Na Israelfoɔ no yɛ ɔsa. Na wɔtasee, ebinom deɛ pii, ebinom deɛ kakraa bi. Na wɔde ɔma susui, na deɛ ɔtasee pii no anya akyire bi. Na deɛ ɔtasee kakraa bi no anka no bi. Wɔn nyinaa tasee sɛdeɛ wɔbɛdie. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, obiara nyɛ bi mma adeɛ nkye so. Nanso wɔantie Mose, na ebinom gyaa bi maa adeɛ kyee so. Na ɛdɔree mmoa na ɛbɔnee. Na Mose bu fuu wɔn. Na wɔtasee anɔpa, obiara sɛdeɛ obɛdie. Na owia mu yɛ den a na anane. Na da ɛtɔ so 6 no, wɔtasee aduane no mmɔho. Ɔbaako deɛ ɔma 12. Na asafo no mpanimfoɔ nyinaa ba bɛka kyerɛɛ Mose. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, deɛ Awurade aka nie, ɔkyena yɛ homeda kronkron a wɔdi ma Awurade. Monto deɛ mowɔ to, na monnoa deɛ mowɔ noa, na deɛ ɛbɛka no, momfa nsie nkosi anɔpa. Na wɔde sie kosii anɔpa,
sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no, na ammɔn. Nso na mmoa biara nni mu. Na Mose se, Muni nene yɛ homeda a wodi ma Awurade. Ɛnɛ morenhunu bi wuram. Nansia na montase. Na da ɛtɔ so nson no yɛ homeda. Ɛda no deɛ ebi rentɔ. Na da ɛtɔ so nson no, nkurɔfoɔ no mu bi firi adi sɛ wɔrekɔtase, nanso wɔanya bi. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Mobɛpo m'ahyɛdeɛ ne me mmara so die akosi da bɛn. Monhwɛ, sɛ Awurade ama mo homeda enti na da a ɛtɔ so 9 no ɔmaa mo naanu aduane. Montenatena mo afie mu. Mma obiara mfiri adi mfiri ne tenabea da a ɛtɔ so 9 no. Ɛna ɔman no homee da ɛtɔ so 9 no. Na Israelfoɔ frɛ no mana, nso ɛte sɛ wisa aba fitaa, na ne dɛ te sɛ tatra a ɛwɔ wom. Na Mose kaa sɛ, Asɛm a Awurade ahyɛ nie. Momfa ebi nhyɛ Omer mma mfansie awɔ ntoatoaso a ɛbɛba mo akyire no. Na wɔahunu aduane a mede me maa mo diiɛ wɔ serɛ soɔ, bere a meyii mo Misraim asase soɔ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, Fa kuruwa bi, na fa mana Omer mma gu mu, fa si Awurade anim, na wɔmfa nsie mo awɔ ntoatoasoɔ. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, Aaron de si adanseɛ no anim sɛ ɔde resie. Na Israelfoɔ di mana mfirinhyia 40, de kosii sɛ woduru asase bi a nkurɔfoɔ bi te soɔ. Wodi mana de kosii sɛ woduru Canaan asase no hyeɛ soɔ. Nso Omer yɛ efa abupan 12. Exodus Tidonson. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa tu firi sensrɛ no so. Wɔn atutena a wodii no Awurade anum asɛm soɔ no mu. Na wɔbɛkyeree nsraban wɔ Refidim. Nso na nsuo a ɔman no bɛnom ni hɔ. Enti ɔman no ne Mose hamee, na wɔse, Ma yɛn nsuo nom. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na mo ne me ham? Adɛn nti na mo sɔ Awurade hwɛ? Nanso sukɔm de ɔman no wɔ hɔ. Na ɔman no nwiinwii tiaa Mose kaa sɛ, Adɛn nti na woyi yɛn firi Misraim sɛ, wode sukɔm rebekum yɛn ne yɛn mma ne yɛn mmoa yi? Na Mose su frɛɛ Awurade sɛ, Ɛdeɛ na menyɔme ma ɔman yi? Aka kumaa no wasi me aboɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Sini di ɔman no anim, na fa Israel mpanin mu bi ka wo ho. Na fa wo poma a wode bɔɔ asuo no kura wɔn nsam kɔ. Hwɛ, megyina w'anim wɔ Horeb botan no so hɔ. Na bɔ ɔbotan no, na nsuo bɛfiri mu aba. Na ɔman no anom. Na Mose yɛ ɔsa wɔ Israel mpanin no anim. Na Israelfoɔ no ham ne sɔ a wɔsɔɔ Awurade hwɛɛ sɛ, Awurade wɔ yɛn mu anaasɛ ɔnni yɛn mu no nti. Ɔfrɛ hɔ Masa ne Meriba. Aseɛ ne sɔhwɛ ne ɔham. Na Amalek ba bɛnee Israel koe wɔ Refidim. Na Mose ka kyerɛɛ Yosua sɛ, Yi mmarima ma yɛn, na firi adi kɔ, na wo ne Amalek nkɔko. Ɔkyena me deɛ, megyina kokoɔ no atifi, na makura Nyankopɔn poma no wɔ me nsam. Na Yosua yɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ no no ne Amalek kɔkoe. Na Mose ne Aaron ne Hur foro kokoɔ no kɔɔ atifi. Na sɛ Mose ma ne nsa so a, Israel di nim. Na sɛ ogyaa ne nsam a, Amalek di nim. Na Mose nsa yɛ duru. Enti ɔfaa ɔboɔ de too n'ase, na ɔtenaa soɔ. Na Aaron ne Hur sosɔɔ ne nsa no mu. Ɔbaako wɔ ha, na ɔbaako nso wɔ ha. Na ne nsa no yɛ pintin kosii sɛ owia tɔe. Na Yosua dwerɛɛ Amalek ne ne man nkrantaa no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Kyerɛ yei hyɛ nwoma bi mu fa yɛ nkaeɛ. Na ka hyɛ Yosua so mu sɛ pepa na mɛpepa Amalek nkaeɛ afiri soro ase. Na Mose sii afɔrebukyia, na ɔtoo din Yahweh Nisi. Aseɛ ne Awurade ne me frankaa. Na ɔkaa sɛ, Yɛ aka ntam, Awurade ne Amalek bedi ako firi awɔ ntoatoasoɔ so, de akosi awɔ ntoatoasoɔ so. Exodus Tidunwɔtwe. Na Yetro, Midian sɔfo a ɔyɛ Mose ase no, tee nneɛma a Onyankopɔn ayɔ ama Mose ne ne man Israel no nyinaa, sɛdeɛ Awurade ayi Israel afiri Misrim no. Na Yetro, Mose ase no, fa Mose yere Sipora a wama no asane korɔ no, ne ne mmabanim baanu no, ɔbaako din de Gersom, ɛfiri sɛ ɔse, Mayɛ amanɔne hɔhoɔ,
Na ɔbaako nso din de Elieser, efisɛ ɔse, Mɛgye Nyankopɔn ne me boafoɔ, na wayi me afiri Farao nkrantaa no. Na Yetro, Mose ase no, ne ne mma no, ne ne yere baa Mose nkyɛn wɔ ɛserɛ no so, deɛ wabɛkyere nsraban hɔ, Nyankopɔn bepɔ no ho. Na obi ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wase Yetro, ne wɔ yere, ne ne mma baanu reba wo nkyɛn. Na Mose firi adi kohyiaa n'ase, na ɔkotow no fii n'ano, na wɔkyeakyeaa wɔn ho, na wɔbaa ntomadan mu. Na Mose kaa nneɛma a Israel nti Awurade ayɛ Farao ne Misrim nyinaa, ne amane a ɛtoo wɔn kwan no soɔ nyinaa, ne sɛdeɛ Awurade yii wɔn no kyerɛɛ n'ase. Na Yetro ani gyee papa a Awurade ayɛ ama Israel, sɛ oyii wɔn firi Misrifoɔ nsɛm no nyinaa ho. Na Yetro kaa sɛ, Nhyira nka Awurade a oyii mo firi Misrifoɔ ne Farao nsɛm no. Afei na mahunu sɛ Awurade yɛ kɛseɛ sene anyame nyinaa. Ɛfiri sɛ oyii ɔman firi Misrim nsɛm, bere a wɔredi wɔn so ahantansɛm. Na Yetro, Mose ase no, de ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ brɛɛ Onyankopɔn. Na Aaron ne Israel mpanin nyinaa baa sɛ wɔne Mose ase rebedidi wɔ Onyankopɔn anim. Na adeɛ kyeeɛ no, Mose tenaa ase sɛ ɔrebu ɔman n'atɛn. Na ɔman no gyinaa Mose ho firi anɔpa kosii anwummerɛ. Na Mose ase no hunuu deɛ ɔreyɔ ɔman no nyinaa no, ɔkaa sɛ, Ɛdeɛn ne deɛ woreyɔ ɔman no yi? Adɛn nti na wo nko a wote hɔ, na ɔman no nyinaa gyinagyina ho firi anɔpa beduru anwummerɛ yi? Na Mose ka kyerɛɛ n'ase sɛ, ɔman no ba me nkyɛn bebisi Onyankopɔn. So onya asɛm bi a, ɔba me nkyɛn, na mebu onipa ne ne yɔnko ntam atɛn, na mekyerɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne mmara. Na Mose ase no ka kyerɛɛ no sɛ, Deɛ woyɛ yi nyɛ, brɛ na wo ne ɔman a ɔka wo ho yi bɛbrɛ, ɛfiri sɛ adeɛ yɛ duru dodo ma wo, na wo nko ara worentumi nyɔ. Afei tie me ne, metu wo fɔ, na Onyankopɔn ni w'akyi. Wode agyina Nyankopɔn anim ma ɔman no, na fa nsɛm no brɛ Onyankopɔn, na kyerɛkyerɛ wɔn ahyɛdeɛ ne mmara hodoɔ no mu, na ma wɔnhu kwan ko a wɔmfa soɔ ne deɛ wɔnyɔ. Na wɔn nso yiyi ɔman no nyinaa mu mmarima a wɔyɛ den, wosuro Onyankopɔn, wɔyɛ anokwafoɔ. Na wɔnyɛ sikaniberɛ, na fa wɔn sisi wɔn so apem so mpanini, ɔha so mpanini, aduonu so mpanini, ne dudu so mpanini. Na wɔmmu ɔman no atɛn berɛ nyinaa mu. Na asɛnkɛseɛ biara deɛ, wɔmfa mmerɛ wo, na nsɛm ketewa nyinaa deɛ, wɔn ara wonni, na ama no ayɛ wɔ so hare. Na ɔne wo asɔ mu. Sɛ woyɛ yei na Onyankopɔn hyɛ wo saa a, ɛno na wobɛtumi agyina, na ɔman yi nyinaa nso bɛkɔ wɔn tenabea dwoodwoo. Ɛna Mose tie n'ase asɛm no, na ɔyɛ deɛ ɔka kyerɛɛ no nyinaa. Na Mose yiyii Israel nyinaa mu nnipa a wɔyɛ den, na ɔde wɔn sisii ɔman no so atitiri, apem so, ɔha so, aduonum so, ne dudu so mpanin. Na obu ɔman n'atɛn bere nyinaa mu. Na nsɛm a ɛyɛ den no, wɔde brɛɛ Mose, na nsɛm ketewa deɛ, wɔn ara dii. Na Mose kogyaa n'ase kwan, na ɔkɔɔ ɔno ara n'asase so. Exodus, Tidon. Da a Israelfoɔ sii mfiri Misrim asase soɔ no, ne bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa so pɛpɛɛpɛ na woduruu Sinai serɛ soɔ. Na wotu fii Refedem no, wɔbaa Sinai serɛ so bɛkyeree nsraban ɛserɛ no so. Na Israel kyeree nsraban bepɔ no anim hɔ. Na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na Awurade firi bepɔ no so frɛɛ no sɛ, sɛdeɛ ka kyerɛ Yakob fie, na ka kyerɛ Israelfoɔ no nie. Mo ara mohunu deɛ meyɔɔ Misrim no ne sɛdeɛ mesoa mo akɔdeɛ ntaban soɔ. Na mede mo aba me nkyɛn yi. Na afei sɛ mobɛtie me ne, na moadi m'apam so a, ɛneɛ mobɛyɛ me ahodeɛ afiri aman nyinaa mu. Na me na asase nyinaa wɔ me. Na mo deɛ, mobɛyɛ me asɔfoɔ aheman ne ɔman kronkron. Yeinom ne nsɛm a ka kyerɛ Israelfoɔ. Na Mose ba bɛfrɛɛ ɔman no mpanimfoɔ, na ɔde nsɛm a Awurade de hyɛɛ no yi nyinaa too wɔn anim. Na ɔman mu no nyinaa buaa prɛko sɛ, deɛ Awurade aka nyinaa yɛbɛyɔ. Na Mose sane kɔkaa ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ,
me de mereba wo nkyɛn mununkum tum mu na sɛ me ne wo kasa a ɔman no ate na ɔn nso wagye wo adi akosi daa. Na Mose kaa ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ ɔman no nkyɛn na dwira wɔn ho nnɛ ne ɔkyena na ma wɔnsi wɔn ntaadeɛ na wɔnsiesie wɔn ho nsie da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no Awurade bɛsiane ɔman no nyinaa anim aba bepɔ Sinai so na bɔ ɔman no ho hye ban na ka sɛ, monhwɛ yie na moamforo bepɔ no anaasɛ moanka ne hyeɛ. Obiara a ɔbɛka bepɔ no wuo na wobɛwu. Nsa biara nka no, aboɔ na ɔnsi no anaasɛ agyan na ɔntoto no, aboɔ nipa o, ɔrennya nkwa. Sɛ wɔhyɛne totorobɛnto no twi mu a, ɔmforo bepɔ no. Na Mose sane firi bepɔ no so baa ɔman no nkyɛn, na odwiraa ɔman no ho, na wosii wɔn ntaadeɛ, na ɔka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Monsiesie mo ho nsie da ɛtɔ so mmiɛnsa no, monkɔ mo yerenom ho. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no anɔpa no, aprannaa ne anyinam ne mununkum duruduro ne totorobɛnto a ɛyɛ den yie baa bepɔ no so. Na ɔman a wɔwɔ nsraban no mu nyinaa ho popoe. Na Mose de ɔman no firi adi firi nsraban no mu kɔhyiaa Onyankopɔn, na wɔkɔgyinagyina bepɔ no ase. Na Sinai bepɔ no so nyinaa buaa wisie, efisɛ na Awurade nam ogyam asane aba so. Na ne wisie no tu kɔɔ soro sɛ fononoo mu wisie, na bepɔ no nyinaa wosow biribiri. Na totorobɛnto no ne kɔɔ so na ano yɛ den ara no, Mose kasae. Na Onyankopɔn de ne kɛseɛ gyee so. Na Awurade sane baa Sinai bepɔ no so wɔ bepɔ no atifi. Na Awurade frɛɛ Mose kɔɔ bepɔ no atifi, na Mose foro kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sane kɔbɔ ɔman no kɔkɔ, na wɔnhwere mu amma Awurade nkyɛn ammɛhwɛ, na wɔn mu pii antotɔ. Na asɔfoɔ nso ɔbɛn Awurade no nnwira wɔn ho, na Awurade anto anhyɛ wɔn so. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, ɔman no rentumi mforo mma Sinai bepɔ so, ɛfiri sɛ wara wabɔ yɛn kɔkɔ aka sɛ, bɔ bepɔ no ho hye ban na ɛyɛ no kronkron. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sane kɔ na wo ne Aaron mforo mmra, na mma asɔfoɔ ne ɔman no nhwere mu mforo mma Awurade nkyɛn, na wanto anhyɛ wɔn so. Na Mose sane baa ɔman no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn. Exodus tiaduonu. Na Onyankopɔn kaa nsɛm nyinaa sɛ, me ne Awurade wo Nyankopɔn a meyii wo Misraim asase so nkɔ afie mu no. Nyɛ nyame foforɔ nka me ho, ɛnyɛ ohoni biara anaa ade a ɛwɔ wiem wɔ soro, anaa deɛ ɛwɔ asase soɔ wɔ fam, anaa deɛ ɛwɔ nsuo mu wɔ asase ase nsɛsoɔ biara mfa. Ɛnkoto wɔn, na nsom wɔn, na me, Awurade wo Nyankopɔn, meyɛ Onyankopɔn ninkunfo a metua agyanom amumuyɔ so ka me fa mma so kosi awɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtane me soɔ. Na meyɛ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmara nsɛm so adɔeɛ. Ɛmmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa, na Awurade ne mma deɛ ɔbɔ ne din kwa no mfa no ho tɔtrɔtɔɔ. Kae homeda na yɛ no kronkron. Nnansia na yɛ adwuma, na yɛ w'adeɛ nyinaa. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara, wo ne wo babani ne wo babaa, w'akoa ne w'afenaa ne wo mmoa ne wo hɔhoɔ a wɔwɔ wo fie apono mu. Na nansia na Awurade de yɔɔ ɔsoro ne asase, ɛpono deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na wɔhomee da a ɛtɔ so nson no. Enti na Awurade hyiraa homeda na ɔyɛɛ no kronkron. Di w'agya ne wo nani, na wo na aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no so. Nni awu, nsi awadeɛ, mmɔkorɔ no, ɛnni wo yɔnko ho adansekurum mu. Mma w'ani mmere wo yɔnko fie, mma w'ani mmere wo yɔnko yere, anaa n'akoa, anaa n'afenaa, anaa ne nantwie, anaa n'afunumu, anaa biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Na ɔman no nyinaa hunu aprannaa ne anyinam apaapaeɛ ne totorobɛnto ne bepɔ a ɛfiri wisie no. Na ɔman no hunuiɛ no, wɔn ho popoe, na wɔkɔgyina akyirikyiri, na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ, wo na wo ne yɛn nkasa, na yɛbɛtie, na ma Onyankopɔn ne yɛn nkasa, na yɛnwu. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Munsuro, na Onyankopɔn rebɛsɔ mo ahwɛ, na ne honhom atena mo ani so, na mo anyɛ bɔne. Na ɔman no gyinaa akyirikyiri,
Na Mose twipni esum kabia Onyankopɔn wɔ mu no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, "Sɛ ka kyerɛ Israelfo nie, mo ara mo hu sɛ mifiri ɔsoro na mne mo akasa. Monyɔ me so dwetɛ anyame ne sika anyame. Monyɔ bi mfa. Dɔte afɔrebɔkyia na yɔma me. Na wode wo hye afɔdeɛ ne w'asomdwoe afɔdeɛ, wo nwan ne w'anantwie no abɔ so afɔdeɛ. Baabiara a mɛma wakae me din no, mɛba wo nkyɛn ma behyira wo. Na sɛ worebɛyɔ aboa afɔrebɔkyia ama me a, ɛmfa aboa a wɔtwa nsi. Na sɛ woma w'adwenneɛ so bɔ so a, woagu ho fi. Na mforo ntwedeɛ nkɔm afɔrebɔkyia so, na w'adagya a na adi wɔ so." Exodus Tiaduonu baako. Na yeinom ne atemmusɛm a fato wɔn anim. Sɛ wotɔ akoa a ɔyɛ Hebrini a, ɔnso mfie 6, na afe a ɛtɔ so 7 no, ɔmfa ne ho nkɔdi kwa. Sɛ ɔno nko na ɔbaeɛ a, ɔno nko na ɔnkorɔ. Sɛ ɔyɛ ɔwarefoɔ a, ne yere no nye no nkɔ. Sɛ ne wura ama no ɔyere, na wawo mmabani anaa mmammaa ama no a, ɔbaa no ne ne mma no nyɛ ne wura adeɛ, na ɔno nko nkɔ. Na sɛ akoa no ka sɛ, "Medɔ me wura ne me yere ne me mma, mempɛ sɛ mefa me ho mekɔdi" a, ɛnneɛ ne wura no mfa no mmra Nyankopɔn anim, na ɔmfa no mmra ɛpon ho anaa akonnwa ho, na ne wura no mfa fitiɛ mfiti n'aso mu, na ɔnsom no daa. Na sɛ ɔbarima bi tɔn ne babaa kɔyɛ afena a, ɛnneɛ ɔmfa ne ho nkɔdi sɛ nkoa no. Sɛ ɔnsɔ ne wura a ɔgyee no aware no ani a, ɔmma ɔmmɛgye no, na onni ho kwan sɛ ɔbɛtɔn no ama ɔnanani bi, ɛfiri sɛ wadaadaa no. Na sɛ wɔgye no aware ma ne ba a, ɔnyɛ no sɛ ɔba. Sɛ ɔgye ɔfoforɔ ma no a, ɔmma n'ano duane, ne nkataho ne n'awadeɛ so nhwan. Na sɛ wanyɔ adeɛ mmiɛnsa yi ama no a, ɛnneɛ wɔmfiri nkɔkwa, sika biara nni mu. Deɛ ɔbɔ onipa ma no wuo no, kum na wɔnku no. Na sɛ wantɛ no na Onyankopɔn na ama ne nsa apa a, ɛnneɛ meyi baabi mama wo, na wɔdwane akɔ hɔ. Sɛ obi hyɛ da kɔtoa ne yɔnko ku no anitie mu a, yi no m'afɔrebɔkyia ho na wɔnwu. Deɛ ɔbɔ n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Deɛ owie a onipa tɔn no, anaasɛ ohunu no ne nsɛm no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔdome n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Sɛ mmarima reko, na obi bɔ ne yɔnko boɔ anaasɛ kuturuku, na wanwu, na ɛka no to mpa so a, sɛ ɔsɔre bio, sɔ ne poma mu nante firi adi a, ɛnneɛ deɛ ɔbɔɔ no no ho nyɛ totorotɔɔ. Ne mmerɛ a wasɛe no nko ho ka na ontua. Na sa na ma ɔnsa no yadeɛ. Na sɛ obi bɔ n'akoa anaa n'afenaa abaa, na ɔtɔ ne nsa ano a, rɛ na ɔntɔ no. Nanso sɛ ɔtena hɔ da koro anaa naanu a, ɔntɔ no rɛ, ɛfiri sɛ ɔyɛ ne sika. Na sɛ mmarima reko na ɔkɔpem onyinsɛnfoɔ, na ɔba no firi, na bɔne bi amma akyire a, gye na wɔnye no deɛ ɔbaa no kunu de bɛto no soɔ no, na ɔmma sɛdeɛ atemmufoɔ no bɛkyerɛ. Na sɛ bɔne bi baa akyire a, ɛnneɛ ma ɔkra nsi ɔkra anan mu, aniwa nsi aniwa anan mu, ɛsen nsi ɛsen anan mu, nsa nsi nsa anan mu, nnan nsi nnan anan mu, ɔhyeɛ nsi ɔhyeɛ anan mu, ɛprɛkuru nsi ɛprɛkuru anan mu, ntampie nsi ntampie anan mu. Na sɛ obi bɔ n'akoa ani anaa n'afena ani, na ɛsɛe a, n'ani no nti ɔmfa ne ho nkɔdi. Na sɛ otu n'akoa ase anaa n'afena ase a, ne se no nti ɔma no mfa ne ho nkɔdi. Sɛ nantwie pem ɔbarima anaa ɔbaa ma no wu a, ɛnneɛ ɔnsi nantwie no aboɔ, na wɔnini nam, na nantwie no wura no ho nyɛ tɔtrɔtɔɔ. Na sɛ nantwie no yɛ apempem dada, na wama ne wura no ate, na wanhwɛ ne so, na wakɔkum ɔbarima anaa ɔbaa a, ɔnsi nantwie no aboɔ, na ne wura no nso ɔnku no. Sɛ ɔbɛgye no mpata a, ɔmma adeɛ biara a ɔbɛgye no mfa nye ne kra. Ɔbabani na ɔpem no o, ɔbabaa na ɔpem no o,
aten yɛra na ɔmfa emu no. Sɛ nantwie no pem akoa anaa afena a, ɔma ne wura dwetɛ nnwetɛbena 30 na wɔnsi nantwie no aboɔ. Na sɛ obi kobue abura ano anaasɛ obi kutu amena na wankata so, na nantwie anaa afunumu kɔhwe mu a, amena no wura no nhyɛ anan mu, na ɔma wɔn wura no sika, na efunu no nyɛ ne dea. Na sɛ obi nantwie pem ne yɔnko nantwie na owu a, ɔntɔn nantwie nikanfoɔ no na ɔnkyɛ ne tiradeɛ no mu, na efunu no nso ɔnkyɛ. Anaasɛ sɛ onim sɛ nantwie no yɛ apempem dada na ne wura no anhwɛ ne so a, ɔmfa nantwie nsi nantwie no anan mu, na efunu no nyɛ ne dea. Exodus tiaduonu mmienu. Sɛ obi kowia nantwie anaa odwan kum anaa ɔtɔn no a, ɔmfa nantwie num nsi nantwie biako no anan mu, ne nnwan 9 nsi odwan biako no anan mu. Sɛ ohunu oyifoɔ sɛ ɔrebubu aba mu, na ɔbɔ no na owu a, oni ne mogya ho so. Na sɛ owu apue ne so deɛ a, obedi ne mogya ho so. Anan mu na onsie. Sɛ oni biribi a, ne korɔno no nti ɔntɔn no. Sɛ ohunu akorɔneɛ wɔ ne nsam, sɛ nantwie o, afunumu o, odwan o, na ɔyɛ anikan a, ɔmmumɔ ho nsi anan mu. Sɛ obi ma odi afuo anaa bobituro bi mu adeɛ anaa ogyae n'aboa ma okodi obi afuo mu adeɛ a, ɔmfa ɔno ara n'afuo mu nipa ne ne bobituro mu nipa bi na ensi anan mu. Sɛ ogya dare na ɛkɔsɔ nkasɛe mu, na ɛhye ayuo afiafi kuo anaa ayuo a egyina hɔ anaa afuo a, hyɛ na deɛ wɔsɔ ogya no nhyɛ anan mu. Sɛ obi de sika anaa nneɛma ma ne yɔnko asie na wowia wɔ nipa no fie na wohunu oyifoɔ no a, ɔmmumɔ ho nhyɛ anan mu. Sɛ wanhunu oyifoɔ no a, ɔmfa efiewura ne mmerɛ Nyankopɔn anim mehwɛ sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko no adeɛ no anaa. Mmarato ho asɛm biara, nantwie die o, afunumu die o, odwan die o, atadeɛ die o, adeɛ a ayɛ biara a obi bɛka sɛ ɛne no die o, Nyankopɔn anim ara na ɔmfa wɔn baanu asɛm no mmra. Deɛ Onyankopɔn bɛbu no fɔ no, ɔmmɔ ho mmienu nhyɛ ne yɔnko no anan mu. Sɛ obi di afunumu, sɛ nantwie, sɛ odwan, sɛ aboa bi ma ne yɔnko asie, na owu anaa opira anaasɛ ɔka no to wuram na obi anhu no a, Awurade ntamra wɔn baanu ntam, sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko adeɛ anaa, na ɔde n'adeɛ no mpene na ɔbaako no nsi no anan mu. Na sɛ wia na wɔwia no ne nkyɛn a, onsi ɔde n'adeɛ no anan mu. Sɛ teteɛ na aboa bi tetee no a, ɔmfa mmra medi adanseɛ, na wonsi deɛ watete no anan mu. Sɛ obi kɔfɛm biribi ne yɔnko nkyɛn na opira anaasɛ wuwu, na ɔde n'adeɛ no ho nni mu a, sie na wonsi anan mu. Sɛ ɔde n'adeɛ no ho wɔ mu a, onsi anan mu. Sɛ wɔbɔɔ ne paa a, na ne paadie na ɛmaa no bae. Sɛ obi kɔdaadaa ababaa a ɔnye no awadeɛ no da a, ma no mmɛkyerɛ adeɛ na ɔnware no. Sɛ n'agya mpene sɛ wɔde no ma no a, ɔnkari sika ma, sɛdeɛ wɔma mmaabunu tiri adeɛ no. Mma ɔbaa ayɛn ntena ase. Obiara a wɔne aboa bɛda no kum na ɔnku no. Deɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ ama onyame biara na ɛnyɛ Awurade nko no, ɔnsɛ no korakora. Na ɔhɔhoɔ deɛ, mmɔ no atirimɔden, nso nhyɛ no so. Ɛfiri sɛ mo nso moakɔyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Monhyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ anaa awisia biara so. Sɛ wohyɛ wɔn so, na wosu frɛ me pa a, tie na metie wɔn sufrɛ no. Na m'abufuo ano ayɛ den, na mede nkrantɛm akum. Na mo yerenom adanedane akunafoɔ, na mo mma ayeyɛ nwisia. Sɛ wofɛm me man mu mmɔborɔni bi a ɔne wo wɔ hɔ sika a, ɛnyɛ no sɛ ɔpempensifoɔ, monnye no nsiho. Sɛ wogye wo yɔnko ntoma awowɔ a, sane fama no ansa na wowia akɔtɔ. Ɛfiri sɛ ɛno nko ara ne nkata ho, ne honam ntoma, ɛdeɛn na ɔmfa nna. Na sɛ wosu frɛ me a, metie, ɛfiri sɛ
mmɔborɔhunufoɔ ne me. Nka abususɛm ntia Onyankopɔn, na wo man mu panin nso nnome no. Wo nnɔbaeɛ ne wo nuabamu nsuo a ɛdi kan no, ntwentwɛn sɛ wode bɛma. Wo mmabanin mu mmakan no, fama me. Saa ara na yɛ w'anantwie ne wo nnwan. Nnanson na wɔne ne na ntena. Da a ɛtɔ so 8 no, fa no brɛ me. Na monyɛ nnipa kronkron ma me. Na munni nam bi a watete mu wɔ wuram. Montontwene ma akraman. Exodus, tia 23. Ntie atesɛm hunu. Ɛne ɔbɔnefoɔ yi ni nsa wɔ soɔ sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ. Ɛni nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Nanso nkasa asɛm bi mu nkum kodi nipa dodoɔ akyi nnane asɛm ani. Na mobroni nso, nhwɛ n'anim wɔ n'asɛm mu. Sɛ wokɔtɔ wo tamfo na ntwie anaa n'afunumu sɛ wafom kwan a, fa no san brɛ no. Sɛ wohunu deɛ wɔkyiri wuo afunumu sɛ ɔhyɛ n'ade so ase a, hwɛ yie na woanya no ama no. Sane na wɔne no nsane no. Ɛnane wo mobroni asɛm ani wɔ atemmuo mu. Twe wo ho firi atorɔsɛm mu kɔ akyirikyiri. Na nkum deɛ ɔnyɛ bɔne biara ne ɔtreneeni, ɛfiri sɛ meremmu ɔbɔnefoɔ bem. Nso nyɛ ayɛyɛdeɛ, na ayɛyɛdeɛ fira aniwa a ɛhunu adeɛ, na ɛkyea ateneneefoɔ nsɛm. Na ɛnhyɛ ɔhɔhoɔ so, na mo ara monim ɔhɔhoɔ kraa, ɛfiri sɛ mo nso moayɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Mfeɛ 6 na dua w'asase so aduane. Na boaboa nnɔbae no ano sie, na deɛ ɛtɔ so 9 no so deɛ, ma ne home na ɛna hɔ kwa. Na wo man mu ahiafo ani. Na deɛ obegya no, wura mu mmoadoma medi. Saa ara na yɛ wo bobe turo ne wo ngudua turo. Na 6 na fa yɛ wɔ dwuma, na ɛda a ɛtɔ so 9 no, fa home. Na wo nantwie ne w'afunumu home. Na wafe na aba ne wo hɔhoɔ nwudwo wɔn akoma. Deɛ maka no nyinaa muni so, na anyame foforo din nso mommɔ. Moma wɔnte wɔ mo num. Mprɛnsa na hyɛ fa ma me afirinhyia mu. Di apiti napa no, nanso na di apiti. Sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no, bosome Abiba a ɛte sɛ oforisuo mu bere a wahyɛ no, ɛfiri sɛ ɛno mu na wofiri Misraim baeɛ. Nso obiara mfa nsapan mepie m'anim. Ni otwa napa no, wadeɛ a wodua no wafuo mu no aba a ɛdi kan deɛ no, ne anoboaboa napa no, afe awieeɛ a waboaboa wɔ dwumadeɛ ano afiri mfuo mu no, wo mmarima nyinaa mɛpue Awurade anim mprɛnsa afirinhyia. Mfa m'afɔdeɛ mogya ma afɔdeɛ ngu mmɔreka so, na m'adeɛ nkyem afahyɛ mu sradeɛ so. W'asase so aba a ɛdi kan mu adi kan, fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Noa odwan ba wɔ ne n'anufosuo mu. Hwɛ, meresoma ɔbɔfoɔ adi w'anim akɔhwɛ wɔ ɛkwan mu, na wɔde wo akɔduru deɛ masiesie hɔ no. Hwɛ yie wɔ n'anim, na tie ne nne. Enwene ntia no, na ɔremfa mo mmarato mfiri mu, ɛfiri sɛ me din wɔ ne mu. Na sɛ ampa ara wotie ne nne na woyɛ deɛ meka nyinaa a, ɛneɛ mɛyɛ w'atamfotamfoɔ na mahiahia w'ahohiahiafoɔ ho. Na me bɔfoɔ no bɛdi w'anim de wo akɔduru Amorifoɔ, ne Hetifoɔ, ne Perisifoɔ, ne Kanaanfoɔ, ne Hewifoɔ, ne Yebusifoɔ no mu, na metu wɔn agu. Nsɔre wɔn anyame na nsom wɔn, na ɛnyɛ wɔn ne yɔe nso. Na butuo na butu wɔn, na bubuo na bubu wɔn adum. Na monsom Awurade mo Nyankopɔn na wɔhyira w'aduane ne wo nsuo so. Na mayi yadeɛ afiri wo mu. Worenhu deɛ ɔpɔn anaa obonini wɔ w'asase so. Wo na dodoɔ no mɛma n'adu. Mɛma me huhu agyi w'anim, na mama aman a wobɛduru wɔn nsuo no nyinaa agyigya, na mama w'atamfo nyinaa adane wɔn akyi akyerɛ wo. Na mɛsoma nkotokrodu agyi w'anim, na wapamo Hewifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ no wɔ w'anim. Merempamo wɔn w'anim afe korɔ, na asase no annane amanfo, na wura mu mmoadoma a medɔɔso antia wo. Nkakra na mɛpam wɔn w'anim akosi sɛ wobɛdɔɔso na wagye asase no. Na metwa w'ahyeɛ afiri ɛpo kɔkɔɔ ano akosi Filistifoɔ po ano, na afiri ɛserɛ so akosi asuo no ano. Na meyi asase no sofoɔ mahyɛ mo nsa, na wapam wɔn afiri w'anim.
Eni won ni won enyame mpam. Ma ontena wasase so. Na wama wa anyame ho bone. Na se wosum won enyame a ampa ebeye ufidie. Exodus tiaduonu 9. Na Mose die okatre no se Frobre radinchen uni Aaron Nadab ni Abnu ni Israel mpanimfo mu aduoson na mo mesori wo akyirikyiri na Mose enkontwimpini Erade na won die won twimpini na oman no ne no mfroma na Mose ba beka Erade nsem ni nyinaa ne atemusem ni nyinaa kyerɛ oman no na omamu no nyinaa de ne kroje so se nsem Erade aka nyinaa yebeyo na Mose kyerɛ Erade nsem ni nyinaa na otua nhema si aforibuchi abepo nase ne adum dumienu sɛ Israel musuako dumienu no anote na osoma Israelfo no mu mrantie na wɔde anantwinini kɔbɔ ɔhyiafɔde ne asomdwiafɔde ma Awurade na Mose di mogya no fa gugu nyaawa mu na mogya no fa no nso ohwiegu aforibuchi ano so na ɔfa apam nwoma no na ɔkenkan gu ɔman no asomu ɛna wɔse die Awurade aka no nyinaa yebeyo na yebeti na Mose fa mogya no pete ɔman no so na ɔse hwɛ apam Awurade ne mo apam wɔ nsɛm yi nyinaa so no mogya nie ɛna Mose ne Aaron Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfo mu 70 foro kɔɔɛ na wohunu Israel Nyankopɔn no na ne nan ase te sɛ ade a wɔde hoaboa a emu tie ayɔ na ne nahanaha te sɛ ɔsoro paara na wantene ne nsa anka Israelfo mu atitiri no na wɔhwɛ Onyankopɔn na wodidi na wɔnomwe na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ foro bra me nkyɛn bepɔ no so bɛtena ha na mɛma wo aboɔpɔn ne mmara ne ahyɛde a matwerɛ na wakyerɛkyerɛ wɔn na Mose sɔree ɔne n'abɔfra Yoshua na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn bepɔ no so na ɔka kyerɛ mpanimfo no sɛ mo deɛ montena ha ntwɛn yɛn nkosi sɛ yɛbɛsane aba mo nkyɛn na hwɛ Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ so obi wɔ asɛm bi di a moma no mmra wɔ nkyɛn na Mose foro kɔɔ bepɔ no so na mununkum bɛkata bepɔ no so na Awurade animonyam bɛtena Sinai bepɔ so na mununkum no kataa so nansia na ɛda a ɛtɔ so nson no ofiri mununkum no mu frɛ Mose na wɔhwɛ Awurade animonyam no a na ɛte sɛ ogya a ɛrehye adeɛ wɔ bepɔ no atifi wɔ Israelfo no anim na Mose kɔɔ mununkum no mu na ɔforo kɔɔ bepɔ no so na Mose di bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo Exodus tiaduonu num na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ ka kyerɛ Israelfo no na ɔmɛma me maso afɔrebɔdeɛ obiara na koma ka no nkyɛn na monye me maso afɔrebɔdeɛ na yɛn ni maso afɔrebɔdeɛ a monye no wɔ nkyɛn no sika ne dwetɛ ne kɔbere ne bibire ne asaawa a ɛbiridum ne koogyan ne asaawa fufuo ne mmirekyie nwi ne adwenini nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ ne sukraman nwoma ne okuo nwia kani ahomo ɔsrango ne nhwehwɛm a wɔhyɛ ho aduru apopobibire aboɔ ne aboɔ a wɔde besisi asɔfotaadeɛ no ne adaaboɔ no mu no na ma ɔnyɛ tenabea kronkron ma me na mentena wɔn mu sɛdeɛ me ara merebɛkyerɛ wo tenabea no tebea ne ɛho nneɛma nyinaa tebea no nyinaa no saa ara na monyo no na ɔmfa okonya adaka ne tentene basafa ne fa na ne tɛkyerɛtɛ basafa biako ne fa na ne kron basafa biako ne fa na fa sika ma padura ho emu ene ho nyinaa na dura na yɛ sika hankra twa ho hyia na gu sika nka anan na fa kyiakyia ne nan no ho nka mienu ni fa ha na nka mienu ni fa ha na fa okuo sene mpoma na fa sika dura ho na fa mpoma no rorua nka no mu wɔ adaka no nkyɛn mu na ɔmfa nso adaka no mpoma no rorua adaka no ho nka no mu onyiyi mfiri mu na fa adanse a mede bɛma wo no hyɛ adaka no mu na fa sika mapayɛ empata adwa ne tentene basafa mienu ne fa na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa na yɛ sika kelebum mienu ɔboro adwuma na fa yɔ na fa sisi empata adwa ne tiri mienu no so na yɛ keleb biako wɔ tire ha ne keleb biako wɔ tire ha
Empata adwa no mu na moma Kelebim ni ni adie wɔ ne tiri mmienu no so. Na Kelebim no ntrɛtrɛ wɔn taban mu ɔsoro mfa wɔn taban no nkata empata adwa no so. Na wɔn ani ntrɛtrɛ wɔn ho. Empata adwa no so na Kelebim no ani ntrɛtrɛ. Na fa empata adwa no si adaka no so. Na adaka no mu na fa adanse a mede bɛma wo no hye. Na ɛhɔ na me ne wo bɛhyia. Na mefiri mpata adwa no so wɔ Kelebim mmienu a wɔwɔ adanse adaka no so ne ntɛm. Maka wo nneɛma a mehyɛ wo sɛ fa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na fa okuo yɔ ɛpono, ne tentene basafa mmienu, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne kron basafa biako ne fa. Na fa sika amapadura ho, na fa sika hankra twa ho hyia. Na yɔ ɛho mfimfam ho a ne trɛ te sɛ nsɛm hyia. Na fa sika hankra twa mfimfam ho no ho hyia. Na yɔ sika nkaa nan. Na fa nkaa no sisi ntweaso nan a ɛwowɔ ne nan ho no so. Mfimfam ho no ase paara na nkaa no nie. Na ɛnyɛ deɛ wɔde mpoma bɛwurawura mu de asoa ɛpono no. Na fa okuo sene mpoma no. Na fa sika durodura ho. Na wɔde asoa ɛpono no. Na yɔ ɛso nyowa ne nyowa ne nkora ne nkuruwa a wɔde bɛhwie. Sika amapanafa yɔ. Na fa kyerɛ paano sisi ɛpono no so wɔ m'anim daa. Na fa sika amapayɔ kaneadua. Ɔboro adwuma na fa yɔ kaneadua no. Ne nan ne ne dua. Ɛho nhwiren nkura mu. Ne kukuduudu ne ne nhwiren no mfiri ɛno ara mu. Na nsensia nkyiakyia ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa nkyiakyia fa ha. Na kaneadua no nsa mmiɛnsa nso nkyiakyia fa ha. Nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Saa ara na yɔ wɔ nsensia a ɛkyiakyia kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nhwiren nkura mu a ɛte sɛ soro no deɛ nan. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na kukuduudu nsisi nsa mmienu a ɛkyiakyia ho no ase. Wɔ nsensia a ɛkyiakyia kaneadua no mu no ase. Ɛho kukuduudu ne ɛho nsa no mfiri mu ara. Ne nyinaa sika amapa na ɔmfa nyɔ no ɔboro adwuma biako. Na yɔ ɛso kanea nson. Na ɔmfa ne nkanea no nsisi so. Na ɛnnɛre wɔ anim nkyerɛ fa hɔ. Na ɛho daawa ne ɛho nson nkuruwa nye sika amapa. Sika amapa bi te kɛseɛ biako na ɔmfa nyɔ. Ne ɛho nneɛma yi nyinaa. Na hwɛ na yɔ no sɛdeɛ ne nsususo a wɔde akyerɛ wo bepɔ no so teɛ no. Exodus Tiaduonu nsia. Na tenabea no, yɔ no ntoma du a ɛyɛ asaawa fitaa a wɔafira no bibire, ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan. Yɔ emu Kelebim a ɛyɛ ntoma nwono mu adwini. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 28. Na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa 9. Ntoma no nyinaa nsusie nyɛ biako. Ɔmfa ntoma no num ntoatoa so. Biako ntoa biako so. Na ntoma num nso ntoatoa so. Biako ntoa biako so. Na fa bibiri bobɔ ntoma biako mu ano so kantankora wɔ ano wɔ ntoaeɛ no so. Saa ara na yɔ ntoma a ɛdi akyire no mu ano so ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ. Nkantankora 20 na bobɔ wɔ ntoma biako ano. Na nkantankora 20 nso na bobɔ wɔ ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankora no ni mu anim. Na yɔ sika nkɔtɔkorɔ 20. Na fa nkɔtɔkorɔ no yɔ ma ntoma no biako ntoa biako so. Na tenabea no ni biako. Na fa mmirekyiri nwi yɔ ntoma. Na fa yɔ tenabea no so ntomadan. Yɔ no ntoma du biako. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 30. Na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa 9. Ntoma du biako no nsusue nyɛ biako. Na fa ntoma no mu num toatoa so yɛ no biako. Na fa nsia nso toatoa so yɛ no biako. Na buka ntoma ɛtɔ so nsia no ma no nkata ntomadan no so wɔ anim. Na bobɔ nkantankora 20 wɔ ntoma biako a ɛdi akyire no mu ano so wɔ ntoaeɛ no so. Ne nkantankora 20 nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mu ano so. Na yɔ kɔɔbere nkɔtɔkorɔ 20.
na fa nkɔtɔkoro no so sɔ nkantankora no mu na ma ntomadan no nto anye biako na ntomadan no ntoma nkaeɛ a ɛboro soɔ no ntoma fa no a aka no nsensɛne tenabea no akyi na ntomadan no ntoma no tentene mu basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha ne basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha no nsensɛne tenabea no nkyɛn mu ne nkyɛn mu wɔ ha ne ha nkata so na fa adwene no nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ na fa sukrama nwoma yɛ ɛno so nkatasoɔ na fa okuo yɔ tenabea no ntaaboɔ a esisi hɔ taaboɔ biako tentene nyɛ basafa du na taaboɔ biara tɛtɛrɛtɛ nyɛ basafa biako ne fa nan mmienu ntuatua taaboɔ biako ase na biribi nso sɔ nan biako ne biako mu saa na yɔ tenabea no ntaaboɔ no nyinaa ho na yɔ tenabea no ntaaboɔ no ntaaboɔ aduonu ni anafoɔ fam nkyerɛ anafoɔ na yɔ ntaaboɔ aduonu n'ase dwetɛ nyinasoɔ 40 nnyinasoɔ mmienu nhyehyɛ ntaaboɔ no mmiako ase mma ne nan mmienu no na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no ntaaboɔ aduonu na eni hɔ ne dwetɛ nyinasoɔ 40 ntaaboɔ no mmiako ase nyinasoɔ mmienu na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔyɛ no fa ntaaboɔ 6 yɔ hɔ na yɔ tenabea no akyiri ntweaso mmienu no so ntaaboɔ 2 na ɛmpam ho mfiri fam nkɔ nanso ɛnyɛ mu nkɔduru ne hine so wɔ deɛ ka a edi kan no tua hɔ saa na ne mmienu nyinaa nyɛ na ɛni ntweaso mmienu no soɔ na ɛnyɛ ntaaboɔ 8 ne dwetɛ nyinasoɔ 16 taaboɔ biako ase nyinasoɔ 2 ne taaboɔ biako no ase nyinasoɔ 2 na fa okuo yɛ mmiamu enum nyɛ tenabea no nkyɛn biako ntaaboɔ no deɛ na mmiamu num nso nyɛ tenabea no nkyɛn biako no ntaaboɔ no deɛ na mmiamu num nso nyɛ tenabea no akyi wɔ atɔyɛ fam ntaaboɔ no deɛ na mfimfini mmiamu a ɛfa ntaaboɔ no mfimfini ne ntwam mfiri tiri koduru tiri na ntaaboɔ no fa sika durodura ho na fa sika yɛ ɛho nkaa no ma no nyɛ mmiamu no hyehyɛbea na fa sika durodura mmiamu no ho nso na si tenabea no sɛdeɛ ne nsususuo a wɔayi akyerɛ wo bepɔ no soɔ no tie no na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira yɛ ntwamutam ntoma nwono mu adwini a kerubim wɔ mu na ɔnwo no na fa sɛne okuo adum 9 a wɔdurodura ho sika ho ne nkɔtɔkoro nyɛ sika na ensisi dwetɛ nyinasoɔ 9 so na fa ntwamutam no sɛne nkoamu no ase na fa adanse adaka no besi ntwamutam no akyi na ntwamutam no ntwa kronkronbea ne kronkronbea no mu ima mo na fa impata adwa no si adanse adaka no so wɔ kronkronbea hɔ na fa ɛpono no si ntwamutam no anim na kanea dua no ni ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu anafoɔ fam na fa ɛpono no si nkyɛn mu atifi fam na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwono nkyirimu fa yɔ ntomadan no ano nkataano na fa okuo adum 9 yɔ nkataano no na fa sika durodura ho na ne nkɔtɔkorɔ nye sika na fa kɔbere nyinasoɔ 9 gu aseɛ Exodus tiaduonu nso na fa okuo yɛ afɔrebukyia no ne tentene basafa 5 ne ne tɛtɛrɛtɛ basafa 5 afɔrebukyia no nyɛ ahinanan na ne sorokoro nso nyɛ basafa 3 na yɔ ne mmɛn sisi ne ntwea 9 so emu ara na ne mmɛn no mfiri na fa kɔbere dura ho na yɔ ɛho nsene a wɔde ne nsuo bɛgu mu ne ne sisa adeɛ ne ne nkora ne ne wɔyɛ ne ne nsrama kukua ɛho nneɛma nyinaa kɔbere na fa yɔ na fa kɔbere nwono ntentan wɔ ho sɛdeɛ ɔnwono atena na yɔ atena no so kɔbere nkaa 9 wɔ ne ntwea 9 no so na fa si afɔrebukyia no bama ho wɔ aseɛ na atena no nuru afɔrebukyia no mfimfini na sensene afɔrebukyia no ho mpoma okuo mpoma na fa kɔbere durodura ho na ɔmfa mpoma no nruruwa nkaa no mu na mpoma no nhyehyɛ afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn
na ɔde asoa fa ntaaboo yɔ na emu na kwan sɛdeɛ wakyerɛ wo bepɔ no soɔ no saa ara na wɔnyɔ no na yɔ tenabea no adi hɔ na adi hɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wɔafira nwono a ne tentene yɛ basafa ɔha ni hɔ wɔ fa biako wɔ anaafo fam a ɛkyerɛ anaafo ne n'adum aduonu ne ne nnyinasoɔ aduonu a wɔde kɔbere ayɔ na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ saa ara nso na atifi fam tentene mu no ntwamutam a ne tentene basafa ɔha ne n'adum aduonu ne ne kɔbere nnyinasoɔ aduonu nnie na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ na adi hɔ ntɛkyerɛtɛ a ɛkyerɛ atɔeɛ fam no ntwamutam basafa aduonu ni hɔ na dum du ne ne nnyinasoɔ du na adi hɔ no tɛkyerɛtɛ a ɛdi anim fam a ɛkyerɛ apueɛ nyɛ basafa aduonum nkyɛn ha ntwamutam no nyɛ basafa dunum na dum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa na nkyɛn ha nso ntwamutam no nyɛ basafa dunum na dum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa na adi hɔ no ano pono no nkataa no nyɛ basafa aduonu wɔmfa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira ɛyɛ nkyerɛmu na ne dum nan ne ne nnyinasoɔ nan adum no a ɛtwa adi hɔ no ho hyia nyinaa mmea beaeɛ a ɛbeabea ho nyɛ dwetɛ na ne nkɔtɔkorɔ nso nyɛ dwetɛ na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere adi hɔ no tentene nyɛ basafa ɔha na ne tɛkyerɛtɛ nso nyɛ basafa aduonum na ne korɔn nso basafa num ntwamutam no nyɛ nwura a wɔafira n'asaawa na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere tenabea no ho som nyinaa mu adwinneɛ nyinaa ne ne mpɛɛwa nyinaa ne adi hɔ no ho mpɛɛwa nyinaa nyɛ kɔbere na wɔn nso hyɛ Israelfoɔ no na wɔmmrɛ wɔn gudua ba a wɔasie ngo gyinagyina na ɔmfa nsɔ kanea no na nkanea no nsisi so daa na Aaron ne ne mma nhwɛ so Ahyiaeɛ Ntomadan no mu ntwamutam a ɛkata adanseɛ no anim no akyi ɛmfiri anwummere nkosi anɔpa Awurade anim ɛnyɛ daa ahyɛde a Israelfoɔ ni soɔ wɔn awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Exodus tiaduonu nwɔtwe. Afei ma wo nua Aaron ne ne mmabɛni mfiri Israelfoɔ mu mmra wo nkyɛn na wonni me asɔfoɔ Aaron, Nadab ne Abihu, Eliezer ne Itamar Aaron ma no na pam kronkron yɛ ntaadeɛ ma wo nua Aaron animuonyam ne fɛ so na ka kyerɛ wɔn a wɔwɔ nyansa akoma mede nyansa honhom ahyɛ wɔn mu ama no nyinaa na ɔmpam Aaron ntaadeɛ no na wɔmfa nyɛ no kronkron na wonim sɔfoɔ na ntaadeɛ a wɔmpam nie adaaboɔ ne asɔfotaadeɛ ne batakari ne ataadeɛ yuu a wɔanwono no dame ne abotire ne abosoɔ na ɔmpam kronkron yɛ ntaadeɛ ma wo nua Aaron ne ne mmabɛni na wɔnhyɛ ne misɔfoɔ na ɔmfa sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa nyɔ na ɔmfa ntomanwunu mu anyansadwuma so mfa sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nyɛ asɔfotaadeɛ no ɛnya mɛtire mmienu a ɛtoa ano na ɔmfa ntoa na asɔfotaadeɛ fɛɛfɛ no nkyekyeremu mfiri mu ara sɛdeɛ ne yɔbea no teɛ sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira na fa apo bibire buo mmienu na kurukyiri Israel ma no din wɔ so wɔn din no nsia nkɔ ɔbɔ biako so na wɔn din nsia a aka no nso nkɔ ɔbɔ biako so sɛdeɛ wɔn a wɔn toatoasoɔ teɛ abodwumfoɔ adwuma nsanodeɛ nkurukyiri na fa kurukyiri aboɔ mmienu no soɔ sɛdeɛ Israel ma no din teɛ na fa sika mfefa ano twa ho hyia na fa aboɔ mmienu sisi asɔfotaadeɛ no mmetiri so na ɛnyɛ nkaeɛ aboɔ ma Israelfoɔ no na Aaron nso a wɔn din ne mmetiri mmienu so nkɔ Awurade anim mfa nyɛ nkaeɛ na yɛ sika mfefa ano ne sika ntweaban mmienu wɔn mmesa yɔ no sɛ nhoma na fa ntweaban a wɔwɔ no mmesa no hyehyɛ mfefa ano no so na yɔ atemmuo adaaboɔ ntomanwunu mu anyansadwuma yɔ no sɛdeɛ asɔfotaadeɛ no yɔbea teɛ sika
bibire ne asaawa ebridum ne kugyan ne asaawa fitaa wafra na fayo enye enyinanan na omuka ento so ne tentene nye saama na ne tre nye saama na fa abo sisi mu abo kyerepɛn nan kyerepɛn a edikan enye bojanambo akratebo ne ahahambo na kyerepɛn a etia mienu nye snamabo boabo ne borebo na kyerepɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa no nye akutu ho no bo emfrafrae bo ne bridum bo na kyerepɛn a ɛtɔ so nan no nye sika bree bo abobibire bo ne ahwehwɛ bo ne nsisi mu no sika mfefa no ntwa ho nhia na aboa no ano nye sɛ Israel ma no din ano tie dumienu sɛ wɔn din no tie enye nso ano de nkrukyiriye sɛ de din no tie miako sɛ musuaku dumienu no tie na fa sika mapayo adaabo no so ntwe aban a wawo no misa sɛ homa na yo adaabo no so sika enkaa mienu na fa enkaa mienu no hyehyɛ adaabo no ntwe amienu so na fa sika misa mienu toatoa adaabo no ntwe ayɛ so enkaa no na misa mienu no anu mienu aka no fa toatoa mfefa no mienu no na fa hyehyɛ asɔfotadeɛ no matri mienu no so anim fam na yo sika nkaa mienu fa hyehyɛ adaabo no ntwe amienu no so ano a ewo mu fam kyerɛ asɔfotadeɛ no na yo sika nkaa mienu biem fa hyehyɛ asɔfotadeɛ no afaafa mienu no so anim fam wɔ ase a ɛbɛn ne ntoayɛ no asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no so na ɔmfa bibire nhoma nkyekyere adaabo no nkaa no nso so asɔfotadeɛ no nkaa no na ɛmfam asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no atifi na adaabo no ansane ɛmfiri asɔfotadeɛ no so na Aaron so a Israel medin atemu adaabo no mu nakoma so ɛmfa nkɔkronkron bia hɔ na ɛnyɛ Awurade anim nkae daa na fa Urim ne tumi aseɛ ne han ne pɛyɛ no hyɛ atemu adaabo no mu na sɛ Aaron rekɔ Awurade anim a ɛnane koko so na Aaron so a Israelfoɔ no atemu nakoma so Awurade anim daa na fa brisi nko ara yo asɔfotadeɛ no ase batakari na tokro na mfimfini wɔ n'atifi na wɔmfa ntomaban a wanwono mmare tokro no ano nhyia te sɛ adaabo tokro na ɛnsane na mmuano no so no ɔmfa bibire ne asaawa a ɛbredum ne kogyan no atoa aba nsɛ so ntwa ho nhyia na sika no no mansensane ntɛm nhyia sika adɔma ne atoa aba sika adɔma ne atoa aba ntwa batakari no mu ano ho nhyia na Aaron enhyɛ nsom na sɛ wɔhyɛ ne kronkron bia hɔ Awurade anim na wofiri adi a wate ne nyigyie na wɔanu na boro sika mapatratra na kurukyiri so sɛ nsoanodeɛ nkurukyiriyɛ sɛ kronkron ma Awurade na fafam bibire homa so na ɛntena abotire no so abotire no anim na ɛmfam na ɛmfam Aaron moma so na Aaron so anyi akronkron ne a Israelfoɔ yɛ no kronkron wɔn ayɛyɛdeɛ kronkron nyinaa mu no ho musuo na ɛntena ne moma so daa na ama Awurade ani aso wɔn na nwononwora dame ataadeɛ yiw no na yɔ nwora abotitene na yɔ ntomanwono mu adwini abɔsoɔ na Aaron ma no nso yɔ ntaadeɛ ma wɔn na yɔ abɔ mu ma wɔn na yɔ abotire bi ma wɔn na wɔn anim nye nyam na wɔn ho nyɛ fɛ na fa hyehyɛ wo nua Aaron ne ne mma a ɔka ne ho na sora wɔn ho na hyɛ wɔn asɔfoɔ ne dwura wɔn na woni mi sɔfoɔ na yɔ nwera mpieto ma wɔn na ɛnkata wɔn adagya so mfiri asene nkosi nsirɛkyiri na Aaron ne ne mma no sɛ wɔreba ahyiaeɛ ntomadan no mu anaasɛ ɔrebɛn afɔrebukyia no abɛsom kronkron bea hɔ a wɔn hyehyɛ na wɔamfa musuo na wɔanwu ɛnyɛ daa atromuadeɛ ma no ne n'asefoɔ a obedi n'akyiri no. Exodus Tiaduonu nkono. Na yei na yɔ fadwira wɔn na woni me asɔfoɔ fa nantwibuwa biako ne adwennini mmienu a onni dɛm ne apiti paano ne tatoro a wogu mu wɔn ne apiti ɔfam a wasra ho ngu ayuo sam nafayo
na fa gu brefie biako mu na engu brefie no mu na fa bra ene nantwinini ne adwinini mienu no na fa Aaron ne ne mma no bra ahyiaye ntomadan no ano na fa nsuo dware wɔn na fa ntade no hyɛ Aaron atade yu ne asɔfotade ase batakari ne asɔfotade ne adaabo no na fa asɔfotade no nkyekyeremu no bɔ ne mu na fa abotitene no bɔ ne ti na fa kronkron yɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim na fa sra ngo hwie gu ne tifi fa sra no na fa ne ma no nso bra na hyehyɛ wɔn ntade yu na fa abɔso bobɔ Aaron ne ne ma no mu na bobɔ wɔn abotire na asɔfodwuma nyɛ wɔn deɛ sɛ daa atromuadeɛ sɛ na hyɛ Aaron ne ne ma asɔfo na ma ɔmfa nantwini no mmra ahyiaye ntomadan no anim na Aaron ne ne ma no mfa wɔn nsa mu nantwie no atifi na kum nantwie no Awurade anim ahyiaye ntomadan no ano na fa nantwie no mogya no bi na fa wɔn nsa tea bɔ mu soro afɔrebukyia no mmɛn no ho na hwie mogya no nyinaa gu afɔrebukyia no ase na Israel a ɛkata ayamdeɛ no ho nyinaa ne deɛ ɛsensɛn mmerɛboɔ no ho no ne sawa mmienu no ne ɛso sradeɛ no na se no afɔrebukyia no so nantwie no nam ne ne nwoma ne ne bini die fa ogya hye no nsraban no akyi ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ na fa odwennini biako na Aaron ne ne ma no mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi na kum odwennini no na fa ne mogya apete afɔrebukyia no ho hyia na twitwa odwennini no asinesini na hohoro na yamdeɛ ne ne nyaawa ho na fa gu ne sinesini no ne tiri so na hye odwennini mu no nyinaa afɔrebukyia no so ɛyɛ Awurade hyia afɔdeɛ ade a ɛyi hwehwehwam ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ na fa odwennini biako no na Aaron ne ne ma mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi na kum odwennini no na fa ne mogya no bi na fa ka Aaron aso nifa ne ne ma no aso nifa ano ne wɔn nsa nifa kokromuti ano na fa mogya no pete afɔrebukyia no ho hyia na fa afɔrebukyia no so mogya no bi ne srango no bi na fa pete Aaron ne ne ntadeɛ so ne ne ma ntadeɛ nso so na enwura no ne ne ntadeɛ ne ne ma ntadeɛ no nso na afei fa odwennini no sradeɛ ne ne sradeɛ dua ne ne sradeɛ a ɛkata na yamdeɛ ho ne deɛ ɛsensɛn ne mmerɛboɔ ho ne ne sawa mmienu ne ɛho sradeɛ ne ne srɛ nifa no ɛfiri sɛ ɛyɛ asɔfohyɛ dwennini ne paano nnua biako ne paano tatra a wɔde ngo afɔre biako ne ɔfam biako firi apiti bere fie a ɛsi Awurade anim no mu na fa ne nyinaa gu Aaron ne ne ma no nsɛm him di akɔneaba yɛ Awurade anim ehim afɔdeɛ na gye wɔn nsɛm na ka ano gya afɔrebukyia no so ɔhye afɔdeɛ no so na enyi hwehwehwam Awurade anim ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ na fa Aaron asɔfohyɛ dwennini no yan na ehim yɛ ehim afɔdeɛ ma Awurade na ɛnyɛ wo kyɛfa na yɛ Aaron ne ne ma asɔfohyɛ dwennini him yan ne ma so sra a wahim na wama so no kronkron na ɛnyɛ Aaron ne ne ma deɛ daa atromuade a efiri Israelfoɔ nsɛm efiri sɛ ɛyɛ masoɔ afɔdeɛ ɛnyɛ masoɔ afɔdeɛ a Israelfoɔ de firi wɔn asomdwie afɔrebɔdeɛ no mu bɔ wɔn masoɔ afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade na Aaron ntadeɛ kronkron no nyɛ ne ma deɛ wɔ n'akyi na ɔnsra wɔn nwuwu mu na ɔmfa nhyɛ wɔn asɔfoɔ ne mamu deɛ obesi nanan mu adi sɔfoɔ no nhyɛ no nanson ansa na waba ahyiaye ntomadan no mu abɛsom kronkron bia hɔ na fa asɔfohyɛ dwennini no na noa ne nam no bia a ɛhɔ yɛ kronkron na Aaron ne ne ma no ne odwennini no nam ne paano a ɛwɔ bere fie mu no ahyiaye ntomadan no ano na wɔne nneɛma a wɔde pata maa wɔn de hyɛ wɔn asɔfoɔ na wɔde dwiraa wɔn no nanso ɔhɔhoɔ nni bi ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron na sɛ asɔfohyɛ nam no ne paano no bi ka ma adeɛ kye so a ɛne ɛfa wogya hye deɛ ɛkaeɛ no onni ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron na sei na yɛ Aaron ne ne ma no sɛdeɛ mahyɛ wo yi nyinaa
nanso na fa hyɛ wɔn asɔfoɔ na fa nantwinini bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa na ɛnyɛ mpata na sɛ ɔrepata afɔrebukyia no so a prapra ɛho bɔne na sra no ngo fa yɛ no kronkron nanso na pata afɔrebukyia no so yɛ no kronkron na afɔrebukyia no ayɛ akronkron ne mu kronkron obiara a ɔka afɔrebukyia no nyɛ kronkron na yei ne afɔde abɔ wɔ afɔrebukyia no so nwantenma mmienu a wɔdi afe na fa bɔ so afɔdeɛ daa fa odwanba no biako bɔ afɔdeɛ anɔpa na fa odwanba biako no bɔ afɔdeɛ anwummere na fa asikyiresiam efa abupɛn du mu biako a ɔde ngo duaba a wɔasie ngo susutoa abupɛn nan mu biako agu soɔ ne bobisa susutoa abupɛn nan mu biako ehwiesa ka adwaman biako ho na adwaman biako no fa no bɔ afɔdeɛ anwummere na yɛ no sɛ anɔpa aduane afɔdeɛ no ne ɛho ehwiesa no na enyi hwehwehwam ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ ɛnyɛ daahye afɔdeɛ mo awoɔ ntoatoaso nyinaa mu a mommɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano Awurade anim tie me ne mu behyia na me ne wo akasa hɔ na ɛhɔ na me ne Israelfoɔ behyia na wafa me ne mu onyam so ayɛ kronkron na mɛma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no ayɛ kronkron na mɛma Aaron ne ne mma ayɛ kronkron na wɔadi me asɔfoɔ na mɛtena Israelfoɔ no mu na mayɛ wɔn Nyankopɔn na wɔhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn a meyii wɔn firi Misraim asase so sɛ mɛtena wɔn mu no me ne Awurade wɔn Nyankopɔn. Exodus tia 30. Na yɔ aduhwam hye bukyia okuo na fa yɔ ne tenten nyɛ basafa biako na ne tɛtɛtɛ nso nyɛ basafa biako na ɛnyɛ ahinanan na ne sorokoro nyɛ basafa mmienu na ne mmɛn nso ntuatua mu ara na fa sika amapaduru a ɛso ne ɛho ne mmɛn no ho hyia na yɔ sika hankra twa ho hyia na yɔ ɛho sika nkaa mmienu wɔ ne hankra no ase wɔ n'afanu na ɔmfa mpoma nwurawura mu na ɔde asoa na fa okuo sene mpoma no na durodura ho sika na fa si ntwamutam a ɛwɔ adanse adaka no ho no anim wɔ mpata adwa a esi adanseɛ no so no anim deɛ me ne wo behyia hɔ no Aaron nhye so aduhwam daa anɔpa osiesie nkanea no a ɔnhye aduhwam no na sɛ Aaron de nkanea no sisi so anwummere a ɔnhye aduhwam no ɛyɛ daa aduhwam a ɔnhye no Awurade anim mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu monhye so aduhwam foforo biara ɔhye afɔdeɛ anaa aduane afɔdeɛ na monhwie ahwiesa nso mu so na daa afrinhyia mu prɛko na Aaron fa bɔne ho mpata afɔdeɛ mogya no bi mpata wɔ ne mmɛn no soɔ daa afi ɔmpata wɔ so prɛko mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron ma Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ sɛ wobu Israelfoɔ ano hwehwɛ wɔn dodoɔ a wɔn kan yi mu no wɔn nyinaa mfa wɔn kra mpata adeɛ ma Awurade na sɛ ɔkan wɔn a wɔwuyadeɛ bi ama wɔn mu deɛ wɔma nie obiara a wɔkan no fra dodoɔ a wɔkan wɔn no mu no mma dwetɛbena fa sɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ dwetɛbena biako yɛ gila adwum dwetɛbena fa sɛ Awurade ma soɔ afɔrebɔdeɛ obiara a wadi mfe aduonu ne akyire a wɔkan no fra dodoɔ a wɔkan wɔn no mu no mfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ yi mma Awurade sɛ wɔde mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no rema Awurade de apata ama mo kra a ɔde fɔ nto so na ohiani nso nte dwetɛbena fa no so na gyegye mpata sika no Israelfoɔ no nsam na fama ahyiaeɛ ntomadan no mu som no na ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ Awurade anim na ɔmfa mpata ma mo kra. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ fa yawa yɔkuduo nso anase nso yɛ yawa na wɔdware mu na fa si ahyiaeɛ ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam na gu mu nsuo na Aaron ne ne mma mfa nhohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho sɛ ɔrekɔhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu a ɔmfa nsuo nhohoro wɔn ho na wɔnwu anaasɛ ɔrebɛbɛn afɔrebukyia no abɛsom abɛbɔ ogya afɔdeɛ ama Awurade a ɔnhohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho na wɔnwu
na ɛnyɛ daa atoromuadeɛ ma wɔn ɔno ne n'asefoɔ wɔn awo ntoatoaso nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔn nso fa nnuhwam mu atitiri kurobaa ne nnwetɛbena 200 ne dipapo hwɛnhwɛm saa fa 250 ne mmetiri hwɛnhwɛm 250 ne bɛyiwo nnua hwɛnhwɛm 200 kronkronbea dwetɛbena so ne ngudua ngo susutu abiako na fa yɛ sra ngo kronkron adufra a wafra no adufrafoɔ nyansan mu na ɛnyɛ sra ngo kronkron na fa sra ahyiaeɛ ntomadan no ne adanse adaka no ne ɛpono no ne ɛho nnoɔma no nyinaa ne kanea dua no ne ɛho nnoɔma no ne aduhwam hyeɛ bukyia no ne ɔhyɛ afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa ne kuduro no ne ntaaseɛ no ho na dwira ho ma no nyɛ akronkronnie mu ade kronkron obiara a wɔka no nyɛ kronkron na sra Aaron ne ne mma no ho yɛ wɔn kronkron na wɔne me asɔfoɔ na ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ yɛnyɛ sra ngo kronkron ma me mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu ɔnhwie ngo onipa honam so na mo nsususo nnwo bi a ɛte sɛ ɛno ɛyɛ kronkron ɛnyɛ kronkron ma mo obiara a ɔbɛfrɛ bi a ɛte sɛ ɛno anaasɛ ɔde bi bɛka ɔhɔhoɔ no obɛtwa no afiri ne man mu atwene. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, fa nnuhwam aneneduro ne nwurahwam ne prɛkɛsɛ hwɛnhwam ne ohwam fufuo gyenigyene ɔnsusu no nyinaa pɛ na fa yɛ aduhwam a ɔhyeɛ adufrafoɔ nyansa nso adufuro a waposa a ɛyɛ gyenigyene ne kronkron na si bi fikɔfikɔ na fa bi si adanseɛ no anim ahyiaeɛ ntomadan no mu deɛ me ne wo bɛhyia no ɛnyɛ mo akronkronnie mu ade kronkron na aduhwam a wɔrebɛyɛ yi mu nsusu so nnwu bi mfa ɛnyɛ wo kronkron ma Awurade obiara a ɔbɛyɛ bi a ɛte sɛ ɛno ahwi ahwɛ no obɛtwa no afiri ne man mu atwene. Exodus tie 32. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ mabɔ Uri ba Besaleel a ofiri Yuda abusuakuo mu din mafrɛ no na mede Nyankopɔn honhom mahyɛ no ma nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinnie ahodoɔ nyinaa mu sɛ ɔmfa nwene ho ne tirim na wonni sika ne dwetɛ ne kɔbere ne aboa a ɔsene sisi adeɛ mu ne nnuasene mu adwini na wonni adwini hodoɔ nyinaa na me ara hwɛ mafa Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu maka ne ho na nnipa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa mede nyansa mahyɛ wɔn akoma mu na wɔayɔ deɛ mahyɛ wo yi nyinaa ahyiaeɛ ntomadan no ne adanseɛ adaka no ne mpata adwa no a esi soɔ no ne ntomadan no ho ade nyinaa ne ɛpono no ne ɛho nnoɔma ne kanea dua a ɛho teɛ no ne ɛho nnoɔma nyinaa ne aduhwam hyeɛ bukyia no ne ɔhyɛ afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa ne kuduro ne ntaaseɛ no ne masɔ ntaadeɛ ne ɔsɔfoɔ Aaron ntaadeɛ kronkron no ne ne ma ntaadeɛ a wɔde bedi asɔfoɔ no ne sra ngo no ne kronkronbea aduhwam a ɔhyɛ no ɔnyɛ no sɛdeɛ mahyɛ wo nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, na wɔn nso ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ me home nna no ara na munnie na ɛyɛ me ne mo ntam sɛnkyerɛnneɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu na moahunu sɛ me Awurade na meyɛ mo kronkron enti mu ne homeda no na ɛyɛ kronkron ma mo obiara a obɛgu ho fi no kum na obɛku no na obiara a ɔyɛ mu adwuma no obɛtwa saa kra no afiri ne man mu atwene na nsia na ɔmfa nyɛ adwuma na da a ɛtɔ so nson no yɛ ɔhome mu homeda a ɛyɛ kronkron ma Awurade obiara a ɔyɛ adwuma homeda no kum na obɛku no enti Israelfoɔ no nhwɛ homeda no na woni homeda no wɔn awɔ ntoatoaso nyinaa mu sɛ daa apam me ne Israel ntam sɛnkyerɛnneɛ no de kosi daa na ne nsia na Awurade de yɛɛ ɔsoro ne asase na da a ɛtɔ so nson no ɔhomee na wɔdwodwoo n'akoma. Na ɔne Mose wie kasa Sinai bepɔ soɔ no ɔmaa n'adanse apono 2 aboapono a wɔde Nyankopɔn nsateaa atwerɛ soɔ. Exodus tie 32. Na ɔman ne hunu sɛ Mose akyɛreɛ na ɔnsane mfiri bepɔ no so ma no
ɔman no boaa wɔn ano baa Aaron nkyɛn bɛsee no sɛ, sɔre yɔ anyame ma yɛn na woni yɛn anim ɛfiri sɛ Mose yi ɔbarima a ɔkɔyi yɛn firi Misraim baeɛ no deɛ yɛnim deɛ ayɛ no. Ɛna Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monyiyi sika nka a ɛwowɔ mo yerenom ne mo mmabanin ne mo mama asom mfɛmrɛ me. Na ɔman no nyinaa yiyii sika nka a ɛwowɔ wɔn asom no mu de brɛɛ Aaron. Na ɔgyee wɔ wɔn nsam, na ɔde pɛɛyɛ yoyɔe, na ɔyɔɔ no nantwi a wagu, na wɔkaa sɛ, Israel, yɛnum ne w'anyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no. Na Aaron hunuiɛ no, osii afɔrebukyia wɔ n'anim, na Aaron pae sɛ, ɔkyena ne Awurade afahyɛ. Na wotua ahema bobɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔman no tena ase didi nomee, na wɔsɔre goroe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Sane kɔ, na ɔman a wode wɔn firi Misraim asase so baeɛ no redi asɛmmɔne. Wɔamane afiri kwan a mekyerɛɛ wɔn no so ntɛm. Wɔayɛ nantwie ba a wagu, na wɔasɔre no abɔ afɔre ama no aka sɛ, Israel, yɛnum ne w'anyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mahunu ɔman yi, na hwɛ, wɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene. Na afei ma me kwan na mebu nhuru ntia wɔn, na memene wɔn, na memfa wo nyɛ ɔman kɛseɛ. Na Mose paa Awurade ne Nyankopɔn kyɛw sɛ, Awurade, adɛn nti na wo bo huru tia ɔman a wode ahoɔden kɛseɛ ne nsa a ɛyɛ den kɔyii wɔn Misraim asase so baeɛ no? Adɛn nti na Misraimfoɔ nka sɛ, adwemmɔne bi nti na wɔbɛyii wɔn kɔɔeɛ sɛ ɔrekoku wɔn mmepɔ soɔ, na wɔapra wɔn afiri asase ani? Sane firi w'abufuhyeɛ no mu, na mma bɔne a worebɛyɛ wo maa no nyɛ wo ya. Kae Abraham, Isak ne Israel, wɔn ko a wokaa wɔn wara wo ntam se wɔn sɛ, mɛmo asefo adɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma, na asase a maka ho asɛm yi nyinaa, mede bɛma asefoɔ no adi so akosi daa no. Ɛna bɔne a Awurade kaa sɛ ɔrebɛyɛ ne man no yɛɛ ne ya. Na Mose danee ne ho sane firi bepɔ no so. Na adanseɛ apono mmienu no kura ne nsam. Aboɔ pono a wɔatwerɛ n'afanu, wɔatwerɛ so ɛha ne ha. Na apono no yɛ Nyankopɔn adwuma. Na atwerɛ no yɛ Nyankopɔn atwerɛ a wɔakurukyerɛ no apono no soɔ. Na Yosua tee sɛ ɔman no rebɔ ose, na wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔka kyerɛɛ Mose sɛ, ɔko gyegyeegye wɔ nsraban no mu. Na ɔse, ɛnyɛ nkonimdiɛ ho sɛbɔ gyegyeegye, na ɛnyɛ nkuguo ho nteamu gyegyeegye, na mmom ɛdwom so gyeɛ gyegyeegye na metie yi. Na ɛbaa sɛ Mose bɛn nsraban no, na ohunuu nantwie ba ne asa no ara pɛ. Ne bo fui, na ɔtoo apono a ɛwɔ ne nsam no gui maa ne bobɔɔ wɔ bepɔ no ase. Na ɔfaa nantwie ba a wɔyɔɔe no de gya hyee. Na ɔyam no muhumuhu de petee nsuo ani maa Israelfoɔ no nomee. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, ɛdeɛ na ɔman yɛ woɔ na wode bɔne kɛseɛ aba wɔn so yi? Ɛna Aaron kaa sɛ, ma me wura bomfu, wara wonim ɔman yi sɛ bɔne ara na wɔde asi wɔ n'anim. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ, yɔ anyame ma yɛn na wonni yɛn anim, ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyii yɛn firi Misraim asase so baeɛ no, yɛnim deɛ ayɛ no. Na mesee wɔn sɛ, wɔn a wɔwɔ sika bie no, wonnyi, na wɔde maa me, na meto gu gya mu, na nantwie bɛyi firi mu bae. Na Mose hunu sɛ ɔman no ayɛ bisi basaa, ɛfiri sɛ Aaron ama wɔayɛ bisi basaa bɔ adapaa, wɔn a wɔsɔre tiaa wɔn n'anim. Ɛna Mose bɛgyina nsraban no tia kaa sɛ, "Di ɔwɔ Awurade afa mmra me nkyɛn." Na Lewifoɔ nyinaa boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, momfa mo nkrantɛ mobɔ mo asene, na montwa nkɔ, na monsan mmra, mfiri nsraban no tia nkotia, na monkunkum mo nuanom ne mo namfonom ne mo afipamfoɔ." Na Lewifoɔ no yɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na ɛda no ɔman no mu nnipa bɛyɛ 3,000 totɔe. Na Mose kaa sɛ, "Monyɛ me ho kronkron ma Awurade nnɛ, sɛ obiara bɛsɔre atia ne ba ne ne nua mpo, na mode nhyira aba mo so nnɛ." Na adeɛ kyeeɛ no, Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, "Mo deɛ, moayɛ bɔne kɛse, na afei mɛforo makɔ Awurade nkyɛn.
ebia metumi mapata ama mo bɔne no. Na Mose sane kɔɔ Awurade nkyɛn kɔkaa sɛ, Ao, bɔne kɛseɛ na ɔman yi ayɛ, na wɔayɔ sika nyame afa. Na afei, sɛ wode wɔn bɔne no bɛfiri a, na sɛ nte saa, pepa me nso firi wo nwoma a woatwerɛ no mu ɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, deɛ wayɛ me bɔne no, ɔno na mɛpepa no mɛfiri me nwoma mu. Na afei kɔ, na kogya ɔman no kɔ deɛ maka makyerɛ wo no. Hwɛ, me bɔfoɔ bɛdi w'anim, nanso da a mɛba abɛhwɛ wɔn no, metua wɔn bɔne nso ka. Na sɛ wayɔ nantwie ba a Aaron yɔe no nti, Awurade haa ɔman no. Exodus, tiaduasa mmiɛnsa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, si mu firi ha kɔ, wo ne ɔman a wokɔyii wɔn firi Misraim baeɛ no, kɔ asase a mekaa ɛho ntam mekyerɛɛ Abraham, Isak ne Yakob sɛ w'asefoɔ nam de bɛma wɔn no so. Na mɛsoma ɔbɔfoɔ adi w'anim, na matu Kanaanni ne Amorini ne Hetini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no. Kɔ asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so, na merenni wo mu nkɔ, ɛfiri sɛ woyɛ ɔman a wo kɔn asene, na maamene wo ɔkwan no mu. Na ɔman no tee asɛmmɔne no, wodii abooboo, na obiara anhyɛ n'ahokekadeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, moyɛ ɔman a mo kɔn asene. Sɛ medi mo mu kakra bi ne mo kɔ a, anka mɛhye mo, na afei yi mo ho ahokekadeɛ, na menhunu deɛ mɛyɛ mo. Ɛna Israelfoɔ no yiyii wɔn ho ahokekadeɛ firi bepɔ Horeb ho hɔ ara. Na Mose faa ntomadan no de kosii nsraban no akyi akyirikyiri. Na ɔfrɛɛ no Ahyiaeɛ Ntomadan. Na obiara a ɔhwehwɛ Awurade no firi adi kɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no a ɛwɔ nsraban no akyiri no ho. Na sɛ Mose firi kɔ ntomadan no ho a, ɔman no nyinaa sɔresɔre kogyinagyina wɔn ntomadan ano. Na wɔde Mose akyiri hwɛ ara kosi sɛ ɔhyɛne ntomadan no mu. Na sɛ Mose hyɛne ntomadan no mu a, mununkum dum no sane begyina ntomadan no ano. Na ɔne Mose kasa. Na ɔman no nyinaa hunu mununkum dum no sɛ egyina ntomadan n'ano a, ɔman no nyinaa sɔresɔre, na obiara koto sɔre wɔ ne ntomadan ano. Na Awurade ne Mose di nhwɛanim, kasa sɛ onipa ne ne yɔnko kasa. Na ɔsane ba nsraban no mu a, ne somfoɔ Nun ba Yosua a ɔyɛ abɔfra no deɛ, ɔmfiri ntomadan no mu. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, hwɛ, wara na woka kyerɛ me sɛ, fa ɔman yi kɔ, nanso womma menhunu deɛ wobɛsoma no na ɔne me akorɔ. Nanso wara na waka sɛ, mede wo din menniw, na woanya m'anim animuonyam nso. Enti mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, ma menhunu wo kwan yɛ, na mahu, na manya w'anim adom, na ehunu sɛ nkurɔfoɔ yɛ wo manea. Na ɔkaa sɛ, m'anim ne wo bɛkɔ, na mama wakɔ home. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ w'anim ne yɛ renkɔ a, ɛne mfa yɛmfiri ha nkɔ. Na deɛ na wɔde bɛhu wɔ ha sɛ me ne wo ma yɛ nya w'anim adom? Ɛnyɛ wo koraa wo ne yɛn bɛkorɔ no. Na me ne wo ma yɛ ada nso wɔ aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, asɛm a waka yi nso mɛyɔ, ɛfiri sɛ woanya m'anim adom, na mede wo din menim wo. Na ɔse, ɛneɛ ma menhunu w'anim onyam. Na ɔse, mɛma me papa nyinaa asene w'anim, na mɛpae Awurade din wɔ w'anim, na medom deɛ medom no, na mehunu deɛ mehunu mmɔbɔ no mmɔbɔ. Na ɔse, wontumi nhunu m'anim, ɛfiri sɛ onipa renhunu m'anim nya nkwa. Na Awurade se, hwɛ, ɔkwan wɔ me nkyɛn ha, na gyina ɔbotan no so, na sɛ m'anim onyam resi no a, mede wo bɛhyɛ ɔbo tokuro mu, na mede me nsa makata wo so masene ansa. Na mayi me nsa, na woahunu m'ati kɔ fam, na m'anim deɛ worenhunu. Exodus, tiaduasa nan. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sene aboɔ pon mmienu sɛ kane deɛ no, na mentwerɛ kane apono a wobobɔɔɛ no nso nsɛm no wɔ so, na siesie wo ho sii anɔpa, na foro bra Sinai bepɔ so anɔpa, na gyina hɔ twɛn me bepɔ no atifi. Ma obiara nka ho mforo mma, na ma wonhunu obiara nso bepɔ no so baabiara, na ma nnwan anaa nantwie mmedidi bepɔ no ho.
na ɔsene aboa pono mmienu sɛ kane deɛ no. Na Mose tuaa ahema foro kɔɔ Sinai bepɔ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfaa aboa pono mmienu no kuraa ne nsam. Na Awurade nam mununkum mu sanee, na ɔne ne begyinaa hɔ, na ɔpaee Awurade din. Na Awurade betwam n'anim, na ɔpaee sɛ, Awurade, Awurade, Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ, deɛ n'abodwoɔ kyɛre ne n'adɔeɛ ne ne nokorɛ dɔɔso pii, deɛ ɔkora adɔeɛ ma mpempem, na ɔde amumuyɔ ne mmarato ne bɔne firie, na bem na ɔma ɔbɔnefoɔ nie. Otua agyanom amumuyɔ so ka fa mma ne mmamma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ 3 ne 4 so. Na Mose yɛ ntɛm kotow fam sɔree, na ɔkaa sɛ, Awurade, sɛ manyɛ w'anim adom a, mesrɛ wo, ma Awurade ntena yɛn mu ne yɛn nkɔ, ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔman a wɔn kwan asene. Na fa yɛn amumuyɔ ne yɛn bɔne firi yɛn, na fa yɛn yɛ wo deɛ. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, me deɛ, merepam apam. Wo man no nyinaa anim na mɛyɛ anwonwade a ɔnyɛ obi da asase nyinaa soɔ, ne amanaman nyinaa mu. Na ɔman a wowɔ wɔn mu no nyinaa ahu Awurade nnwuma. Na adeɛ a merebɛyɛ wo no bɛyɛ hu. Didiɛ mehyɛ wo ne yi so. Hwɛ, meretu Amorini ne Kanaani ne Hitini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no afiri w'anim. Hwɛ wo ho yie, na wo ne deɛ ɔte asase a worekɔ soɔ no soɔ no ampam. Na wɔamɛdane wo mu fidie. Na mmom mumubu wɔn afɔrebɔkyia, na mummuri wɔn aboɔ adum, na muntwitwa wɔn abosompɔ imu. Na nsɔre onyame foforo biara. Ɛfiri sɛ Awurade a ne din ne Onyankumfoɔ ne yɛ Onyankopɔn ninkumfoɔ. Na wo ne deɛ ɔte asase no soɔ no ampam. Na wodi wɔn anyame akyi bɔ adwaman na wɔbɔ wɔn anyame afɔdeɛ a obi ammɛfrɛ wo na woankɔdi n'afɔrebɔdeɛ no bi. Na woanware ne mmammaa no bi amma wo ba. Na ne mmammaa no anni wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Na wɔamma wo mmabarima nso ankɔdi wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Nyɔ anyame a waguo mfa. Di apiti napɔn na no. Nanson na di apiti. Sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no. Bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo mu. Ɛfiri sɛ bosome Abib mu na wofiri Misrim bae. Adeɛ biara a ebue ɔyɛfunu ano no, ne wo mmoa nyinaa makan a ɔyɛ anini no, nantwi o, odwan o, medea. Na ɛfunumu abakan deɛ, fa odwan ba sesa no. Na sɛ wansesa no a, ɛne ebu ne kɔn mu. Wo mmabarima mu makan nyinaa, sesa wɔn, na obiara mfa ne nsa pan mepue m'anim. Nansia na yɔ adwuma, na da a ɛtɔ so 7 no deɛ, home. Funtum bere mu ne otwa bere mu na home. Na hyɛ wo nna pɛn fa no. Ayuo twa bere mu adekane deɛ no, ɛne anoboa afahyɛ no, afida mu. Afi mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa mepue Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no anim. Na metu amanaman no afiri w'anim, na matrɛ w'ahyɛ mu. Na ɔreforo akɔpue Awurade wo Nyankopɔn anim afiri nhyia mu mprɛnsa no a, obiara ani remmere w'asase. Mfa mmɔreka nka w'afɔdeɛ a wobɔ no mu gyaa ho. Na maadeɛ nkyi twam afahyɛ afɔdeɛ no so. W'asase so adekane a ɛbɛba kane no fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Nnoa odwan ba no nnanufuo mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, twerɛ nsɛm yi fa, ɛfiri sɛ nsɛm yi so na mɛgyina me ne wo ne Israelfoɔ no apam. Na ɔne Awurade dii hɔ adaduanan awia ne anadwo. Wɔannidi na wɔannom. Na ɔtwerɛɛ apam nsɛm no, nsɛm du no, apono no so. Na Mose firi Sinai bepɔ so resane no, na adanseɛ apono 2 no kura Mose nsɛm. Na ofiri bepɔ no so saneeɛ no, na Mose nim sɛ ɔne Awurade kasae nti, n'anim wideɛ ahyerɛn. Na Aaron ne Israelfoɔ no nyinaa hunu Mose no, na hwɛ, n'anim wideɛ hyerɛn, na wosuroo sɛ wɔbɛbɛn no. Na Mose frɛɛ wɔn, na Aaron ne asafo no mu mpanimfoɔ no nyinaa sane baa ne nkyɛn, na Mose ne wɔn kasae. Na ɛno akyiri no, Israelfoɔ no nyinaa twe bae, na ɔhyɛɛ wɔn deɛ Awurade ka kyerɛɛ no Sinai bepɔ soɔ no nyinaa. Na Mose ne wɔn wie kasa no, ɔde nkatanimu kataa n'anim. Na sɛ Mose rekɔ Awurade anim ne na akɔkasa a,
oyi nkatanimu no di kosi sɛ obɛfiri adie na ofredi bɛka de wahyɛ no no kyerɛ Israelfoɔ no. Na Israelfoɔ no hunu Mose anim sɛ Mose anim widie no hyerɛn. Na Mose de nkatanimu no sane kataa n'anim kosi sɛ okɔɔ mu ne no kɔkasaeɛ. Exodus tiaduasanum. Na Mose hyia Israelfoɔ asafo no nyinaa na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, nsɛm a Awurade ahyɛ sɛ munni soɔ nie. Nansia na wɔmfa nyɛ adwuma, na da ɛtɔ so nson no nyɛ mo homeda kronkron a mode home ma Awurade. Obiara a ɔbɛyɛ mu adwuma no wobeku no. Monso gya mo tenabere nyinaa homeda. Na Mose ka kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, asɛm a Awurade ahyɛ nie. Munyi masoa afɔrebɔdeɛ wɔ mo mu mmrɛ Awurade. Obiara n'akoma ka no mfa masoa afɔrebɔdeɛ mmrɛ Awurade. Sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyi enwi, ne adwani ne nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ, ne sukrama nwoma ne okuo nnua, na kanea no ho ngo ne nhwehwam a wɔde bɛyɛ sra ngo ne wɔhyɛ aduhwam, ne apopo bibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no. Na mo mu akoma mu anyansafoɔ gyinaa mmra mɛyɔ adeɛ a Awurade ahyɛ nyinaa. Tenabea no ne ntomadan ne ne nkatasoɔ, ne nkɔtɔkorɔ ne ne ntaaboo esisi ho, ne mmiamu, n'adum ne ne nyinasoɔ, adaka no ne ne mpoma, mpata adwa no ne ntwamutam a etwa mu no, ɛpono no ne ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa ne kyerɛ paano no, kanea dua no ne ɛho nneɛma ne ne nkanea ne kanea no ho ngo, ne aduhwamhyia bukyia no ne ne mpoma, ne sra ngo no ne hyia aduhwam no ne tenabea no ano nkataano no, ɔhyia afɔrebukyia no ne ne kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, kuduo no ne ne ntaaseɛ. Adi hɔ no ho ntwamutam no, n'adum ne ne nyinasoɔ ne adi hɔ no aboboa no nkataano no, tenabea no ho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma, ɔsom ntaadeɛ a wɔde som kronkronbea hɔ, ɔsɔfoɔ Aaron ntaadeɛ kronkron no ne ne mma ntaadeɛ a wɔde bɛdi asɔfoɔ no. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa firi Mose anim kɔe. Na wɔbae, obiara a n'akoma kenyan no ne obiara a ne honhom kaa no. Na wɔde Awurade masoa afɔrebɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ Ahyiae Ntomadan no ne ɛho som nneɛma nyinaa ne ntaadeɛ kronkron no. Na mmarima ne mmaa nyinaa, dodoɔ a wɔn akoma pɛ nyinaa bae. Na wɔde nkapo ne nsomuadeɛ ne mpatia ne krakyire ne sika nwene ahodoɔ nyinaa bae. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔde sika ohim afɔdeɛ brɛ Awurade, ne obiara a ne nsɛm wɔ bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyire nwi ne adwani ne nwoma kɔkɔɔ ne sukraman nwoma no de bae. Obiara a okura dwetɛ ne kɔbere masoɔ afɔrebɔdeɛ no, ɔde Awurade masoɔ afɔrebɔdeɛ no bae. Na obiara a ne nsɛm wɔ okuo nnua a wɔde bɛyɛ ɔsom nneɛma no biara no, ɔde bae. Na mmaa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa de wɔn nsa too asaawa. Na wɔde deɛ wɔtoeɛ no bae, bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa. Na mmaa wɔn akoma kaa wɔn nyansa mu nyinaa too mmirekyire nwi asaawa. Na mpanimfoɔ no de apopo bibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no bae, ne nnuhwam ne ngo a wɔde bɛyɛ nkanea ngo ne sra ngo ne ɔhyeɛ aduhwam no. Na Israelfoɔ mu mmarima ne mmaa nyinaa wɔn akoma kaa wɔn sɛ wɔmfa nnwuma a Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔnyɛ no ho biribi mmra no de ayɛmyi ayɛyɛdeɛ brɛɛ Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, monhwɛ, Awurade afrɛ Hur ba Yoruba Besele a ofiri Yuda abusuakuo mu, na wɔde Nyankopɔn honhom ahyɛ no ma, nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinneɛ nyinaa mu, sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ, sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne nsisimu aboɔ mu nkurukyiriɛ, ne nnuase ne adwinneɛ hodoɔ, na wɔde ahyɛ n'akoma mu sɛ ɔnkyerɛ binom nso. Ɔno ne Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu no.
wɔn na wɔde akoma mu nyansa ahyɛ wɔn ma sɛ wɔne adwini ahodoɔ nyinaa, sika dwumfoɔ ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a odi bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogya ne asaawa fitaa mu adwini ne ntoma nnwomfoɔ deɛ, wɔn a wɔdi adwini biara ne wɔn a wɔbɔ wɔn tirim di adwini hodoɔ. Exodus tiaduasa nsia. Na Bezalel ne Oholiab ne wɔn a wɔwɔ nyansa akoma a Awurade de nyansa ne nhunumu ahyɛ wɔn mu sɛ wɔn hunu adeɛ no yɛ nyinaa na wɔbɛyɔ kronkronbea ɔsom no ho adwuma sɛdeɛ Awurade ahyɛ no nyinaa. Na Mose frɛɛ Bezalel, Oholiab ne akomam anyansafoɔ a Awurade de nyansa ahyɛ wɔn akoma mu nyinaa, wɔn a wɔn akoma kanyan wɔn sɛ wɔmmra adwuma no ho mɛyɛ nyinaa. Na wɔgye masoɔ afɔrebɔde a Israelfoɔ de baa sɛ wɔmfa nyɛ kronkronbea som ho adwuma no nyinaa Mose anim sɛ wɔde bɛyɔ. Na wɔkɔɔ so ara de ayamyi ayɛyɛdeɛ brɛɛ no daa anɔpa. Na adwumfoɔ a wɔyɔ kronkronbea no ho adwuma nyinaa firi wɔn nnwuma a wɔreyɔ no ho ba bɛka kyerɛ Mose sɛ, ɔman no ama deɛ wɔde ba no adɔɔso sene deɛ ɛbɛso adwuma a Awurade hyɛɛ sɛ wɔnyɔ no. Na Mose hyɛ ma wɔpae no nsraban no mu sɛ, ɔbarima o, ɔbaa o, obiara mfa biribi mmɛyɛ kronkronbea no ho masoɔ afɔrebɔdeɛ bio. Ɛna ɔman no de gyae ba, ɛfiri sɛ na deɛ wɔanya no dɔɔso ma adwuma no nyinaa sɛ wɔde bɛyɔ ama ebi aka. Na wɔn a wɔyɔ adwuma no akomam anyansafoɔ nyinaa yɔ tenabea no. Wɔde asaawa fitaa a wɔafura ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan yɔ ntoma du. Kerubim a ɛyɛ ntoma nwunu mu adwini na ɔde yɔɔɛ. Ntoma biara tentene yɛ basafa 28, na ntoma biara tɛtrɛtɛ yɛ basafa 9. Ntoma no nyinaa nsusua yɛ bafua. Na ɔde ntoma no num toatoa so ma biako toaa biako so. Na ɔde ntoma no num nso toatoa so ma biako toaa biako so. Na ɔde bibire bobɔɔ ntoma biako mu ano so nkantankora wɔ ano, wɔ ntoaeɛ no mu ano so wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no so. Nkantankora 50 na ɔbobɔɔ no ntoma biako ano. Na nkantankora 50 so na ɔbobɔɔ no ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankora no dii mu anim. Na ɔyɛ sika nkɔtɔkorɔ 50. Na ɔde nkɔtɔkorɔ no koakoa ntoma no, na tenabea no yɛ fua. Na ɔyɛ mmirekyerɛ nwi ntoma de yɛ ntomadan wɔ tenabea no so. Ntoma du biako na ɔyɔɔɛ. Ntoma biako tentene yɛ basafa 30. Na ntoma biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa 9. Ntoma du biako no nsusuem yɛ pɛ. Na ɔde ntoma no num toatoa so yɛ ne bafua. Na ɔde nsia nso toatoa so yɛ ne bafua. Na ɔbobɔɔ nkantankora 50. Ntoma a ɛdi akyire no mu ano so wɔ ntoaeɛ no so. Na ɔbobɔɔ nkantankora 50 nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mu ano so. Na ɔyɛ kɔbere nkɔtɔkorɔ 50 de koakoa ntomadan no na ayɛ bafua. Na ɔde adwene nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ yɔɔ ntomadan no nkatasoɔ. Na ɔde sokraman nwoma yɔɔ ɛno so nkatasoɔ. Na ɔde okuo yɔɔ tenabea no ntaaboɔ a esisi hɔ no. Taaboɔ biako tentene yɛ basafa 10. Na taaboɔ biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa biako ne fa. Ɛnan mmienu tuatua taaboɔ biako ase. Na biribi sosɔ ɛnan biako ne biako mu. Saa na ɔyɛ tenabea ntaaboɔ no nyinaa ho. Na ɔyɛ tenabea ntaaboɔ no. Ntaaboɔ 20 di anaafoɔ fam a ɛkyerɛ anaafoɔ. Na ɔyɛ ntaaboɔ 20 no ase dwetɛ nyinasoɔ 40. Nyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ koro ase ma ne nan mmienu no. Na nyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ koro nso ase ma ne nan mmienu no. Na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no, ɔde ntaaboɔ 20 kosisii hɔ. Ne dwetɛ nyinasoɔ 40, taaboɔ koro ase nyinasoɔ mmienu, na koro nso ase nyinasoɔ mmienu. Na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔeɛ no, ɔde ntaaboɔ 6 kosisii hɔ. Na ɔde ntaaboɔ 2 kosisii tenabea no akyiri ntwea no so. Na ɛpam ho firi fam de rekorɔ. Nanso ɛyɛ mu koduru ne hini so. Deɛ kaa a edi kan no tua hɔ. Saa na ɔyɔɔ ne mmienu nyinaa ntwea mmienu no soɔ. Na ntaaboɔ 8 ne dwetɛ nyinasoɔ 16 na ɛwɔ hɔ. Taaboɔ biara ase nyinasoɔ 2.
na ɔde okuo yɔɔ mmienu. Tenabea no nkyɛn biako ntaaboo no deɛ enum. Ne tenabea no nkyɛn biako no nso ntaaboo no mmienu enum no. Ne tenabea no akyi, atɔyɛ fam ntaaboo no deɛ mmienu num. Na ɔde mfimfini mmienu no bia ntaaboo no mfimfini de twaamu firi tire koduru tire. Na ɔde sika duradura ntaaboo no ho. Na ɔde sika yɔɔ ɛho nkaa no sɛ ɛnyɛ mmienu no hyehyɛbea. Na ɔde sika duradura mmienu no ho. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira yɔɔ ntwamutam. Ɔyɔɔ no ntomanwunu mu adwene a kerubim wɔ mu. Na ɔyɔɔ ɛho okuo adum nan. Na ɔde sika duradura ho. Ne mprɛgo yɛ sika. Na ɔde dwetɛ nyinasoɔ nan gu aseɛ. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira nwono nkyirimu de yɛ ntomadan no ano nkataa no. Na ɔyɔɔ ɛho adum num ne mprɛgo. Na ɔde sika duradura n'atifi ne ne mmienu ho. Na ne nyinasoɔ num yɛ kɔbere. Exodus tiaduasa nson. Na Besalel de okuo yɔɔ adaka no. Ne tentene basafa mmienu ne fa. Na ne tɛtrɛtɛ biako ne fa. Na ne sorokoro basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa dura emu ne ɛho. Na ɔyɔɔ sika hankra twa ho hyiae. Na ogu ɛho sika nkaa nan de tuatua ne nan no ho. Nkaa mmienu wɔ ɔfa ha. Na nkaa mmienu wɔ ɔfa ha. Na ɔde okuo sene mpoma. Na ɔde sika duradura ho. Na ɔde mpoma no wurawura nkaa no mu. Adaka no nkyɛn mu. Na ɔde asoa adaka no. Na ɔde sika amapa yɔɔ mpata adwa no. Ne tentene basafa mmienu ne fa. Na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa. Na ɔde sika a waborɔ yɔɔ sika kerubim mmienu. Maa no firi mpata adwa no tiri mmienu no mu. Ɔyɔɔ kerub biako wɔ etire ha. Na ɔyɔɔ kerub biako nso wɔ etire ha. Mpata adwa no mu na ɔmaa kerubim no firi ne tiri mmienu no soɔ. Na kerubim no trɛtrɛ wɔn ntaban mu ɔsoro de wɔn ntaban no kataa mpata adwa no so. Na wɔn ani kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na kerubim no anim kyerɛkyerɛ mpata adwa no so. Na ɔde okuo yɔɔ ɛpono no. Ne tentene basafa mmienu. Ne tɛtrɛtɛ basafa biako. Na ne sorokoro basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa dura ho. Na ɔyɔɔ ɛho sika hankra hyiae. Na ɔyɔɔ ɛho mfimfam ho a ne tɛtrɛtɛ te sɛ nsɛm hyiae. Na ɔyɔɔ mfimfam ho no ho sika hankra hyiae. Na ogu ɛho sika nkaa nan. Na ɔde nkaa no sisii ntwea nan a ɛwɔ ne nan ho no so. Mfimfam ho n'ase paara na nkaa a ɛyɛ mpoma a wɔde bɛsoa ɛpono no wurabea no wɔ. Na ɔde okuo sene mpoma no. Na ɔde sika duradura ho. Na ɔde asoa ɛpono no. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛpono no so nneɛma. Ne nyowa, ne nyowa, ne nkuruwa, ne nkora a wɔde behwie. Na ɔde sika amapa yɔɔ kaneadua no. Sika a waborɔ na wɔde yɔɔ kaneadua no. Ne nan ne ne dua, ɛho kuruwa, ne kukuduudu, ne nhwiren firi ɛno ara mu. Na nsa nsia tuatua ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha. Na kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha. Nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ soro deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ soro deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Saa na ɛteɛ wɔ nsa nsia a etuatua kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nkuruwa a ɛte sɛ soro deɛ no yɛ nan. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na kukuduudu no wɔ nsa mmienu a etuatua ho no ase. Nsa nsia a etuatua ho no ase. Ne kukuduudu ne ne nsa no tua ho ara. Ne nyinaa yɛ sika amapa a waborɔ bafua. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛso nkanea nson no ne ɛho adaban ne ɛho nson kukuwa. Sika amapa dwetikɛseɛ biako na ɔde yɔɔyɛ. Ɛne ɛho nneɛma no nyinaa. Na ɔde okuo yɔɔ aduhwam hyeɛ no bukyia. Ne tentene yɛ basafa. Na ne tɛtrɛtɛ nso yɛ basafa. Ɛyɛ ahinanan. Ne sorokoro yɛ abasafa mmienu. Ne mman nso tuatua ho ara. Na ɔde sika amapa dura ho.
Ɛso ne ɛho hyiae ne ne mɛn no, na ɔyɔ ɛho sika hankra hyiae, na ɔyɔ ɛho sika nkaa 2 ne hankra no ase, ne nkyɛn mu 2 no so, sɛ nyɛ mpoma no wurabea na wɔde asoa, na ɔde okuo sene mpoma, na ɔde sika duradura ho, na ɔyɔ ɔsrango kronkron ne ɛhyeɛ aduhwam gyinagyine no, sɛdeɛ odufrafoɔ fra no. Exodus Tiaduasa nwɔtwe. Na ɔde okuo yɔ ɔhyeɛ afɔrebukyia no, ne tentene basafa 5 ne ne tɛtrɛtɛ basafa 5, ɛyɛ ahinanan, na ne soro korɔ basafa 3, na ɔyɔ ne mmɛn ne mfatoro 9 no so, emu ara na mmɛn no tuatua, na ɔde kɔbere dura ho, na ɔyɔ afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa, nsena ne sisadeɛ ne nkoraa, adinam ne nsnama kukuwa no, ɛho nneɛma nyinaa, ɔde kɔbere na ɛyɔe, na ɔnwono afɔrebukyia no ho kɔbere ntentan a wanwono no sɛ atena, ne bama n'ase firi fam koduru mfimfini, na ogu nkaa 9 tuatua kɔbere ntentan no ntwea 9 no so, sɛ ɛnyɛ mpoma no hyehyɛ bia, na ɔde okuo sene mpoma, na ɔde kɔbere duradura ho, na ɔde mpoma no wurawura nkaa no mu afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn na wɔde asoa, ɔde ntaaboɔ na ɛyɔe, na emu da kwan, na ɔde kɔbere yɔ kuduo no, na ne ntaaseɛ nso yɛ kɔbere a onya firi ma a wɔba bɛsom Ahyiaeɛ Ntomadan no ano no kɔbere hwehwɛm, na ɔyɔ adi hɔ no, anaafo fam a ɛkyerɛ adi hɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wafira anwono, basafa 100, ne n'adum 20, ne ne kɔbere nyinasoɔ 20, adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ, ne atifi fam ntwamutam no, basafa 100, n'adum 20, ne ne kɔbere nyinasoɔ 20, adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ, ne atɔyɛ fam ntwamutam no, basafa 20, n'adum 10, ne ne nyinasoɔ 10, adum no nkɔtɔkorɔ ne ne mmea mu dwetɛ, ne anim fam a ɛkyerɛ apueɛ deɛ, basafa 20, ɔfaha ntwamutam basafa 15, n'adum 3 ne ne nyinasoɔ 3, na ɔfa biako no deɛ nso, adi hɔ no aboboa no ɔfaha ne ha ntwamutam basafa 15, n'adum 3 ne ne nyinasoɔ 3, adi hɔ no ntwamutam a etwa ho hyia nyinaa, asaawa fitaa a wafira na wɔde yɔe, na adum no yɛ kɔbere, adum no mprɛgoro ne ne mmea mu yɛ dwetɛ, ne tiri nnura ho yɛ dwetɛ, adi hɔ no adum nyinaa, dwetɛ mmea na ebiabia ho, na adi hɔ no aboboa no nkatano no yɛ adenwono adwuma a wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira na ayɔ, na ne tentene yɛ basafa 20, na ne soro korɔ wɔ ne ntrɛmu yɛ basafa 5, te sɛ adi hɔ no ho ntwamutam no, na n'adum 9 ne ne kɔbere nyinasoɔ 9, ne mprɛgo yɛ dwetɛ, na ne tiri nnura ho ne ne mmea mu yɛ dwetɛ, na tenabea no ne adi hɔ no ho mpɛɛwa a etwa ho hyia no nyinaa yɛ kɔbere. Yei ne tenabea no, adanseɛ tenabea no ho nneɛma ano buo, sɛdeɛ wɔnam Mose anum asɛm so ma ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar bu ano ma Lewifoɔ som no, na Hor ba Uri ba Besaleel a ofiri Yuda abusuakuo mu no, yɛ deɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa, na deɛ ɔka ne ho ne Ahimasak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu a ɔyɛ sika ne dua dwumfoɔ, ne ɔnwomfoɔ a odi bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini no. Sika a wɔde yɛɔ adwuma no nyinaa, kronkronbea no ho nnwuma nyinaa, ɛtoɔ sika no, ano si dweti kɛseɛ 29 ne nnwetɛbena 730, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na asafo no mu nnipa a wɔkan wɔn no dwetɛ ano si dweti kɛseɛ 100 ne nnwetɛbena 775, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Wɔn a wɔkan wɔn fra dodoɔ no mu a wɔde mfirinhyia 20 anaa deɛ ɛboro saa a wɔyɛ 600 ne mpensa ne 550 no mu biara yi bɛka biako a
ɛyɛ dwetɛbena fa sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na wɔde dwetɛ dwetikɛseɛ ɔha no gu kronkronbea no nyinasoɔ ne ntwamutam no nyinasoɔ no. Nyinasoɔ ɔha no yɛ dwetikɛseɛ ɔha. Dwetikɛseɛ biako yɛ nyinasoɔ biako. Na dwetɛbena apem 775 no, ɔde yɔ adum no mprɛgo. Na ɔde bi duradura etiretire, na ɔde bi biabia ho. Na ɛtoɔ kɔɔbere n'ano si dwetikɛseɛ 70 ne nyetɛbena mpinu 400. Na ɛno na ɔde yɔ Ahyiaeɛ Ntomadan n'ano nyinasoɔ, ne kɔɔbere afɔrebukyia, ne ɛho kɔɔbere ntentan, ne afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa, ne adihɔ no nyinasoɔ a etwa ho hyia, ne adihɔ no aboboa no nyinasoɔ, ne tenabea no ho mpɛɛwa nyinaa, ne adihɔ no mpɛɛwa a etwa ho hyia nyinaa. Exodus Tiaduasa 9. Na bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan no, wɔde yɔ ɔsom ntade a wɔde bɛsom kronkronbea hɔ. Na wɔyɔ Aaron ntade kronkron no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafura nwono asɔfotadeɛ no. Na wɔboro sika tratra twitwaa no nteantea sɛ wɔde rebɛsesa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa no mu adi no adwini. Wɔyɔɔ ɛho mmatire a wɔde toa, na wɔkaa no mmienu no toae. Na asɔfotadeɛ no nkyekyeremu a ɛwɔ soɔ no, ɛfiri mu ara te sɛ n'adwini no ara. Sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ apopobibire aboa a esisi sika nwenneɛ mu a wɔakurukyire soɔ nsoanodeɛ nkurukyerɛeɛ, sɛdeɛ Israel madin teɛ. Na ɔde fam asɔfotadeɛ no mmatiri so sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ aboɔ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde adwini nwono adaaboɔ no sɛdeɛ asɔfotadeɛ no adwini no teɛ. Sika, bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira. Ɛyɛ ahinanan. Obuka adaaboɔ no to so. Ne tentene yɛ saama, na ne tɛtrɛtɛ yɛ saama, na obuka to so. Na wɔde aboɔ kyerepɛn 9 sisii mu. Kyerepɛn a edi kan no yɛ bogyanamboɔ, akrateboɔ ne ahahammonoboɔ. Na kyerepɛn a etia mmienu yɛ nsenamaboɔ, hoaboɔ ne bɔwerɛboɔ. Na kyerepɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ akutuhonoboɔ, mfrafraeɛboɔ ne biridumboɔ. Na kyerepɛn a ɛtɔ so 9 yɛ sikabereɛboɔ, apopobibireboɔ ne ahwehwɛboɔ. Ne nsisimu no, wɔyɛ ho sika nwenneɛ hyiae. Na aboɔ no duru Israel ma no din ano, 12, sɛdeɛ wɔn din teɛ. Ɛyɛ nsoanodeɛ kurukyerɛeɛ, sɛdeɛ din no teɛ meako, sɛdeɛ musuakuo 12 no teɛ. Na wɔde sika amapa yɔ adaaboɔ no so ntweaban a wɔawɔ no mmɛsa sɛ nhoma no. Na wɔyɔ sika nwenneɛ 2 ne sika nkaa 2. Na wɔde nkaa 2 no hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea 2 so. Na wɔde sika mmɛsa 2 no koakoa nkaa 2 a ɛwowɔ adaaboɔ no ntweasoɔ no mu. Na wɔde mmɛsa 2 no ano 2 a aka no koakoa nwenneɛ 2 no mu. Na wɔde hyehyɛɛ asɔfotadeɛ no mmatiri no so anim fam. Na wɔyɔ sika nkaa 2 de hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea 2 no so. Wɔano a ɛwɔ mu fam kyerɛ asɔfotadeɛ no. Na wɔyɔ sika nkaa 2 bio de hyehyɛɛ asɔfotadeɛ no afaafa 2 no so anim fam, wɔase a ɛbɛn ne ntoaeɛ, asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no so. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree adaaboɔ nkaa no de sosɔɔ asɔfotadeɛ no nkaa no mu, sɛ ɛmfam asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no atifi. Na adaaboɔ no antwetwe amfiri asɔfotadeɛ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔyɔɔ asɔfotadeɛ no ase batakari no, wɔnwono ne nyinaa birisi. Na batakari no, tokuro da ne mfimfini, te sɛ adaaboɔ mu tokuro. Wɔde ntamaban abare tokuro no ano ahyia, na ɛnsuane. Na wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum
ne koogyan a wafra yɔ atoaba nsɛsoɔ wɔ batakari no mu ano so. Na wɔyɛ osika mapa nɔnɔma. Na wɔde nɔnɔma no sensɛne atoaba no ntɛm. Batakari no mu ano no so de twa ho hyiae. Atoaba no ntɛm. Adɔma ne atoaba. Adɔma ne atoaba didi soara batakari no mu ano so hyia. Na wɔde asom sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔde nwura fɛɛfa a wɔanwene no yɔ ntadeɛ yuu no ma Aaron ne ne mma. Na nwura abotitene ne nwura ahokeka abotire ne nwura pietɔ a wɔde asaawa fitaa a wafira ayɔ. Ne adenwuna bomu a wɔde asaawa fitaa a wafira ne bibire ne asaawa a ebiridum ne koogyan yɔɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔboro sika mapa tratra de yɔ aboanimu kronkron no. Na wɔtwerɛ so atwerɛ sɛ nsoanodeɛ so nkurukyerɛeɛ sɛ kronkron ma Awurade. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree fam abotitene no so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma nyinaa wie. Na Israelfoɔ yɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na wɔde tenabea no brɛɛ Mose, ntomadan no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne nkɔtɔkorɔ ne nsisiho ntaaboɔ, ne mmiamu, ne nsisimu adum, ne ne nyinasoɔ, ne adwenne nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ nkatasoɔ, ne sukraman nwoma nkatasoɔ, ne ntwamutam no, adanse adaka, ne mpoma, ne mpata adwa no, ɛpono no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne kyerɛ paano no, kanea dua kronkron no, ne nkanea wasiesie sisi soɔ, ne ɛho nneɛma nyinaa ne kanea no ngo, ne sika afɔrebukyia ne srango, ne ɔhye aduhwam, ne ntomadan no ano nkatano no, kɔɔbere afɔrebukyia no, ne ɛho kɔɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, nkuduo no ne ntaaseɛ, adi hɔ no ntwamutam, na dum ne nyinasoɔ ne adi hɔ no aboboa no nkatano, ne ntampehoma, ne mpɛɛwa, ne Ahyiaeɛ Ntomadan no tenabea no som ho nneɛma nyinaa, ɔsom ntade a wɔde som kronkronbea hɔ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntade kronkron ne ne mma ntade a wɔde bedi asɔfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na Israelfoɔ yɔɔ adwuma no nyinaa. Na Mose hwɛ adwuma no nyinaa, na hwɛ, wayɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Saa pɛ na ɔyɔɔɛ, na Mose hyiraa wɔn. Exodus tiaduanan. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Bosomi a edi kan no da a edi kan no na si Ahyiaeɛ Ntomadan no tenabea no. Na fa adanse adaka no si mu. Na fa ntwamutam no kata adaka no ani. Na fa ɛpono no kɔ mu. Na siesie deɛ ɔde sisi soɔ no. Na fa kanea dua no kɔ mu. Na fa ne nkanea no sisi so. Na fa sika aduhwamhye abukyia no kusi adanse adaka no anim. Na fa tenabea no ano nkatano no sɛne hɔ. Na fa ɔhye afɔrebukyia no si Ahyiaeɛ Ntomadan tenabea no ano. Na fa kuduo no si Ahyiaeɛ Ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam. Na fa nsuo gu mu. Na sisi adi hɔ no hyia. Na fa adi hɔ no aboboa no nkatano no sɛne hɔ. Na fa sra enwo no sra tenabea no ne emu adeɛ nyinaa. Na yɛ ɛno ne ɛho nneɛma nyinaa kronkron, na ɛnyɛ akronkronneɛ. Na sra ɔhye afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa ngo, ne ɛho nneɛma nyinaa ngo, na yɛ afɔrebukyia no kronkron, na afɔrebukyia no nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na sra kuduo no ne ntaaseɛ no ngo, na yɛ no kronkron. Na fa Aaron ne ne mma no bra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na fa nsuo dware wɔn. Na fa ntadeɛ kronkron no hyɛ Aaron. Na sra no ngo yɛ no kronkron, na wɔni me sɔfoɔ. Na fa ne mma nso bra, na hyehyɛ wɔn ntadeɛ, na sra wɔn ngo, sɛdeɛ wosra wɔn agya no, na wɔni me asɔfoɔ. Na wɔn sra no nyɛ wɔn daa asɔfodie, wɔn awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no nyinaa, saa ara na wɔyɔɔɛ. Na ɛbaa sɛ afe a ɛtɔ so mmienu no, bosomi a edi kan no, da a edi kan no, wosii tenabea no. Na Mose sii tenabea no, na ɔhyehyɛɛ ne nyinasoɔ, na ogyinagyinaa ne ntaaboɔ no.
na ɔde ne mmiamu no biabia mu na ogyinagyina ne nsisi mu adum na ɔyere ntomadan no kataa tenabea no so na ɔde ntomadan no nkatasoɔ no kataa so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔfaa adanseɛ no de hyɛɛ adaka no mu na ɔde mpoma wurawura adaka no ho na ɔde mpata adwa no sii adaka no so na ɔde adaka no kɔɔ tenabea no mu na osii ntwamutam no na ɔde kataa adanse adaka no ano sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔde ɛpono no sii Ahyiaeɛ Ntomadan no mu tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ atifi fam wɔ ntwamutam n'akyi na osiesie ɛso paano Awurade anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔde kaneadua no sii Ahyiaeɛ Ntomadan no mu ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ anafoɔ fam na ɔde nkanea no sisii so Awurade anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔde sika afɔrebukyia no sii Ahyiaeɛ Ntomadan no mu ntwamutam n'anim na ɔhyee so aduhwam sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔde nkatano no sɛnee tenabea no na ɔde ɔhyeɛ afɔrebukyia no sii Ahyiaeɛ Ntomadan tenabea no ano na ɔbɔɔ so ɔhyeɛ ne aduane afɔdeɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na ɔde kuduo no sii Ahyiaeɛ Ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam na ɔde nsuo guu mu sɛ wɔmfa hohoro wɔn ho na Mose ne Aaron ne ne mma no de hohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho sɛ wɔkɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu anaasɛ wɔrebɛbɛn afɔrebukyia no ho a wɔhohoro wɔn ho sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no na osii adi hɔ no de twaa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyiae na ɔde adi hɔ no aboboa no ntwamutam no sɛnee hɔ na Mose wiee adwuma no ɛna mununkum no bɛkataa Ahyiaeɛ Ntomadan no soɔ na Awurade animuonyam bɛhyɛɛ tenabea no ma na Mose antumi anhyɛne Ahyiaeɛ Ntomadan no mu efisɛ na mununkum no te so na Awurade animuonyam ahyɛ tenabea no ma na Israelfoɔ akwantuo no nyinaa mu sɛ mununkum no ma ne ho so firi tenabea no so a na wɔkɔ wɔ n'anim na sɛ mununkum no ama ne ho so a ɛne wɔntu ara kosi da a ɛma ne ho soɔ ɛfiri sɛ wɔn akwantuo no nyinaa mu na Awurade mununkum no wɔ tenabea no so awia na ogya wɔ mu anadwo Israel fie no nyinaa anim